Nipa na pane ho asem. Eya sempa o. Na wanhwe ne ya wo hu. Enum odenti, enum ode. Kwabrane ko chine wia. Na wode eja akogu kusibom. Body ahaban awo. Wode ja atum wo bonu wusie ta. Wonim se kusie bepie wanya nam enkwam be hwam. Da bio. Na pamire epie ye no na eno so akoya asem foforo kra. Adasa enwene ne ho. Ena ye brada bronya bosom ye toso edu. Ne da etoso enan enene 4th October 2020. Ene so ye da foforo akrupo twedi ampomba se ya domabo. Asem Mpe Nipa dwumadie no 93.1 ena yedi no. Na asemwa ato so achemente me ho ase asisi sam ne apo na ode ba ye bedi akire na ye de amawo na ya hwe se eye yade akura na ye konua eda so a ye be ma wo akwankire na wo hu atimi atowo. Ada samfan sheri trim se ewiase ye we ye ya hoho ene amanfrafo ye ya hoho ne amanfrafo na brabo ye baba asasi su baba ye ba na padie enu ti eduru baabi na se ukojire dokono eton Sompa 93.1 uton wia ewo se ukoye nkonta ema dokono wura se fata so be ma bia sa ba beton a eno ene abrabo no enkonta wokobuo no eho ene asem no na abrabo ye bo no obi hare ne koduo obia hare ne koduo se ukoyaji ana se uko empoano a se wo mo de koduo ni siso a wo hwe wona okura tabro no a wani abre enipa mienu so baakum o baaku bia so tabro baakum na eno kire se obi hare ne koduo ewiase abrabo no obi ekọ ne de nanso ewo se ahweyiye ne ani da ho enso eba wa kwam ahobo nyina ahia wo murasamoa watra se wagina adwa kama pa ene one sofo ye reheza so wona amode baby amode mo ade yiko eya asemo sofo po kwabna odifo no amibusa no se sofo no beto aso a eno sian foso emede no an eko odi nimpa ye musu hwam omuna samu akura di adanse nimpa ebo mu hwam pa mame yabo a akuya asuama ohene yire aberewatia ono so ewo ha obaba ko odayi mu no ye mame aberewatia enemi nyane ntiase obi se we die wo ya ye yongu na se da bere mame se wani soa oya aberewatia aberewatia production team na ye krado production team no wo mo miemia wo mo nchire wam wo mo bo adwuma kama eche konkomafo agyan production team no bema wusu kantankranka kuma wudi hye no santini ba ode ne sadi fadi abekwan si e ka production pa dia ye ne oboa ya ka na aka ene say obo adwuma Sompa 93.1 ekwa jasi eno so ewo ha achitafo no nyina ye krado na ye de hoho ba ko bai na ono no achiri no ye beyi na kire se de na ketacho be matiase no ye no free chine ko no enne no ohwebe Friday producer say Friday ja me de mete ha kwa droben no producer say Friday
yebe yina kire pike be ma wono na obom chidom chinchini fidie ni mfuruma ene ye ya anu apere no kama pa adaba mpro na chi David ewo ho ima ewo ho nana yaw so ewo ho nana yaw enso ewo ho ena yeda akropo twadi ampon ba sayi adom abo Asem Mpe Nipa dwumadie ena waso egusu a wutie no ye nkyere ho no futusem no amanfo som ye papa said ya amanfo asia so futusem no ano ye tene enu tie nche ho pi ya pratum wona wadi won sika enso eboa Asem Mpe Nipa dwumadie no omabo ya hono ba se ye bedi mo achi na dwumadie wodi se da esi ahwiri no ye sanfiri mo achi a enye yie na yeso ya ka kirom se ye no bedi dwuma ma na ye kama pa na enwoma akoso toten ena futusem ewo fie ha afutusem ewo fie ha na katachobe matias ye no taka se uni penipa due na amanfo ni bi so kire se uni pani adue da bi se uni penipa due esanse abadwafo ene wofoso bema metimu a maye draba mi chinchim siti ano ese no ohwe mabadwi se kura fita manyini ano no enti mi tufua eyeye ya ka bi kire wa no wafa na ode bobra no a ebesi wujie na asi wo kraye ana afutusem a yede bra wo no ni tri po ene se Sompa 3.1 ye ahwesode ema afoforo ye ahwesode ema afoforo be a role model to those around you ye ahwesode ema afoforo abrantie ababawa ye ahwesode ema afoforo abrantie ababawa ma wasonya mmre na eya ahwesode ema afoforo na wo ya afaso ahwesode ema afoforo no hwese mpotemu ba bia wote no wo be ya ahwesode ama wona wo ho ukrom ba bia wo fire hwese wo be ya ahwesode ede ama ukromfo na dachi ankwama bi no yabodimpa na adwumam so sen na wo ye wo adwumam dien na wo ye wo na yakase wedi abrabo abo boi obetumi ayesusu die ama afoforo bi na dachi ankwama bi oni ho a yakase ntifu ni wa pagafo ho no eno so atumi aye adwuma asukufu ankoda se no enwoma mu usua na mo ya hwesode ama afoforo wona wo form 3 form 2 4 usua wo mo ana saa no mo maba form 1 koto foforo maba nsuo mu form 2 ni form 3 4 die na mo ye na form 1 4 so die asua mo esanse oma bia ni mpuntuo eye nwuma sua enuti ya na aban no so ani wo sukuufo ho pa enuti na se wuko suku na wukonum nu bone a se headmaster na head teacher huwa na nani abre so preso yi wadie no abrewati awada roma ansa na meko akomanim no se obi ye hwesode ama obi a na ekwa mbi so no ewo se onya edimpa esanse edimpa so eye chen ahonya wo ye hwesode ama afoforo a ewo se wo abrabo ekoso toten wo bo abrabo pa na afoforo bi aka se you we de enipa so masi de me wo kura metumi de me ba to no esanse edin ankasa kura yeto no odo ena ni papa ena yeto ni din saa so na samampa ena yeto no bedin
na sesi a wo kwa akoye ni papa na ana se wo ye hwe se udi mpanti ena obi ebehwede ne ba to wo yen hwe se abrabo no bekototen ubenya din a eye kama enkonkoba se udin ye kama na abrabo bi a wo bobo no eno so no emfa kwam eno ekokoba ne saade a na enwoma ya akwa jinsemu akoda bi ko suku wo so obeba ye doctor na doctor bi a wono ati wo mpotamu ho omoma ntem ho no sa doctor ya tu aguma so cigarette no onom ensa na wo onom na akoda yi ko suku so obaba besu doctor yi se doctor no a wo ye no na wo hwe so ana abrabo a wo bo na wonom sa cigarette na wo fu masa brato no eno na akoda no kohwe so ana wo so fu preacher wo preach na e kama o preacher wo preach no e kama na wo hwe hu se preacher wo preach no wo ma foforo asesa na wo so esuma se no wo akwakobo bra bia ensem fata na wo so fu don't preach virtue and practice vice. Ya hweso de ema foforo matamwo obi aso dress kama enu ti obi ahu wana nani age Sompa 3.1 nenso ade asa na wutu da ase wo kromfo ya hweso de ema foforo ana se ye ko bible mu dia ohene yire wadawro ma yenhwe Proverbs 22 verses 1. Proverbs 22 verses 1. Also for Kaima me. Or Henry Atchester Mammy. It's my dear to me, Bosso. Me busam woman. It's a dunumi. Yanko. Ye Bacono. Was it a deepa? A tifiasem. Was it deepa? Was it deepa? A yes, and a hunya dear pea. Na animonyam ayesene dotie sika animonyam ayesene dwete ani sika enuti se wo hwe de atwroyi akan ade a kire ya enwoma adadi pefi enwoma adadi pefi na wo hwe abrabo a Jesus Christ ba wiase obebo ye a Christopher achidifo no Yesu Kristo na achidifo ene a Christopher na wamu hwe se wamabrabo nyina ne Jesus Christ de no ebefa enuti omu na ehwe Jesus Christ na brabo obebo ye enwoma bi obeye ya na eye kama wono kwari yekoka nsem se kama ni bibia ye a Christopher ohwe na sua no na yenhwe se sofopani a ono so eda asori ni nyina no asori ma no hwe na sua na enuti ene hu behia se obehwe obeye na waye ahweso de ede ama foforo a wowo ukrom ene wompatamu Muslim fo so ekoma sori kama omoso enim se komsheni Muhammad Allah wa sallam omo ehwe no so na womasua no ni nyoma bia woyeye enunti woye komsheni no enti ena Muslim fo enso esua no na ye nkwankwa se malamfo imamfo shekifo yenhwe se wonne ye no ene komsheni de no na sesanso ana na se fi ho kura no a wo nya imamfo no abrabo papa ben ena imamfo ni shekifo bo a enkoda wo fom no so betimi asua homo na dachi ankoma bi mpanifo no so ni wa enkoda yi so atumi abesi o manan Sompa 3.1 se yehwa asa no obi di ne baba tu obie no na chese wo hu se na brabo eye kama
ni suban bibia koso toten se wo hwe se obi ebekọ pension kura no a esanse ne baby opena Asem pa ana ne baby a otie na Asem no sa pani no ana papa no ana maame no wo hwe se ne ba no na japade bia wo bia no obema akoda ne bie esanse wo yesoma kura ne ye bia ne ntetie bia wo de tete akoda no wo ka kira akola no a otie na naso nyina so aye mmere ye hwe se adwuma wo mu yi wo ye adwuma kama afoforo asua wana wo bi wo kura no a wotimi sa akoda yi adwuma wo nya wo besua esanse opese wabra botre ne a wo bo wa hofa ma wo no adwuma mu ubi bia wo ye bia no esisi akoda yi so nanso bi kura oba wo nkyɛn se bi kura obepa futuo no kura wamfa ama no eno ekoba ne sa wo ye ahwesode ama afoforo ana enu nti ena anwumre ya Asem tia wa ye ka kire wa ne se bopa na da subampa di se de beya ebeya hwesode ama afoforo bi na dachi ankwa ma bi se woni ho a ya bodimpa hwe obi wo ho a ubekwa na yasi a yadeda no ya fa akire tie comments ye wo ho eno ekire abrabo a oba asasi so obeboye enu ti Asem tia wa ye ka kire ona anwumre yi ewo Asem Mpe Nipa dwumadie so ya futu a ewiase afa na nyina agye atum se babrabo pa na wa ye nhweso de edi ama afoforo be a role model to those around you misi ya chia mu pi modofo pa ose ya aboaje oforisu omno afutuo na nya ba bisi fom aba ye nhweso de ema afoforo ovoso nyankopon nya okese wate amenya okese na akantene ne bawse yaba ye mama ye hwe ye medo ni mo ye betwa ko e be se no wo de ya mese no ye be hye ne ma bible ko ya se do waso no ye dey ontie de honhom ne kan Sompa de kan so for ya buha wa ya de wa kan bible ade wa dey ana wa kan bible na so ye sofo na dwuma no no wa ya de ya na ade a omnu tie me ade a obi eye na dwuma so obeye no eduru ba bi a ye hyeda emo na baso pi mi se me ade a me krampe kura nsem akwa so na sofo preach wi na mo bom nsem na dwuma anti sofo aka bible a ana ene de eye sonko but se wotimi ko asori na preaching na ye preaching na aye de na aka wakoma anti ene bible no asofo kai na aka wakoma se Yesu Kristo kura no pe abasobode o o pe se o peja no okay so ade anyame be ye no ama ye no ye ne ntimi nyama urade wono ne de ne ntontom ene aye yi na chese na wo bo nua abaso me bo na paso se unse ye ba fidie so ye achenso nche bia sa me nya na aka maintain no ne bible da kata cha open so bi sisa amre aye na ewo mi anya me bo abaso wa ya so mo no ka tu no kra na o se enfan bi nsoso no hwe na wakopira omno yanko yanim mi nua no kwabra kwabra mani si wa tu o se odifuo ani wo hie ni ehia kwabra enkwa ni mu pi masem kakra osofo omno wo floor mesrewa sa ka me ka chance da wo omno yanhwe na yanya nhweso de ema afoforo ofaso bema won enne waka asem a yenyina na etia na makase ade bi ho no mo a yenyina yenim ye kɔ ye ba ye kɔ amanfo yi ase tumre bi ampanifo so wuni wa yi beba hwe yale da ho mu de bia wo kan asem bi se ye se woni pania
ya papa ye bibia ye nana wagya hoko na sem bia ni wa ye beka meka se na futu sem no ye ntim fa ne din amamu da eno Dabi eni enye ye kura eno de enye ye papa na tete kwan bebre so womro na mintwa no adame ne katacho be mako baabi na asem a abrante ne ka kire katacho be ma no me hu dwiri me yie o se papa wafutuo ene enyoma bia o ye na fidie so no ka afa ne e be tro bible akedu din be ka ho ena katacho se de be ode me nyuru ho se na ya so a che no no ompe ne ho asem wo se ka ye do din be ka bible no ho ono no ba ya sin ade na osu pa police awusu na police osu ne ka se police ba ne wajai ti wo de anyini nti ompe ne ho no ma be de nyame de ama no na hwe ene fo so asem a wo de aba na no den obi a wotie bi ntie sha asem yi eduru me bi a sabim predwe yento badin kwa ene ye bi wo hono mu a nipa wo yi a wadwe ye wo se wo bi hu hwe ye ba fidie so na mahu se wonnam na o te fidie so na wonnam ba bi na wo ye ade am se hwe yi because wonnam obi timi frew obi timi pointew obi timi so nza no but na wan kasa sa nipa no so wedai wuni no entene ade bi a wo ye bi a wo fi se wo pese wo bi enya wo se nipa so masi woni wo na emu woni ho krampo no mede me be to no ti na ese samampa ene etu na bode na nka obi a wawu de ene etu na bade ye wodi bi wa pepa enye yie wawu kra no na ye den ni din na masase so ni nyina ye ne sompa ene na hwe so pa ye hwe ye de ye de akai no nye kwakwa hwe apa bia na ede na ebeka me ni pa ya na me hwe wo mu a ya na atam so obi a woni made na sabe potoka se wo se wa pretend say ade no oni mpa so odi bone sa ni pa me hu a me bufu papa ye nyina ya da na asefo ampa bone na adua ye but ade a wote umpata mu ye ade a wote asori fie wo ye ade a wode wo ma abofam wo ye ade ni nkoye na be de na nyare so pa afiri ho enne obi wa adwumam ade bi e da be ma adwuma na koso no tew o se we da obi enwu ba ye hu but mamen ka sembi ofosuo woni nipa bi e wa adwumam say ya sorry say ya fie ye woni nipa bi obetima ya de obehwe osa wonka na so de o ye bia wo oh yeah nipa bi ti se nyankopon nipa ensaso bi ti se nyame nyame betima hwe ade a ye nyina so wonka bada kope sa na nipa bi so te woni nipa bi ti adwumam woni nipa bi ti asori dem wadwen ya o se wo de wo ye elder wadwen ya o se wo de wo preach wo ye kramoni wo preach ewo ayi offense ayi ase ne ade na no bi anansa bi atwa mu ye nwia bi ba bi obeka na sam ya wono sabi muslim in no wono no preach o preacher hwe ye tie na no disem no se tie fo obeka ya hwe ensema no woka o preach o Facebook ai bi me boa na abro ho o preach o Facebook wo so asem wo yo ni ba bi timpatamu ade bi o ye bia te se de na ofo so wo ka se ampa ye oni pa bi ho a ene kron boda kron from mo dress che wo mo nya kron because when no mo di bi tie woni ya wo ye tie ye pe tie ene tie so mpa sam yi pa woni ya wo ye ade ya wo ye wo susu se what the first ba wo ye hu ya de a ebe ma wo ma wo fa sefo bro no so won kora nipa bi wo tu kwan na se wote bro no so na wo tu a na bro no so won kora yesu e kire se nipa so me so wa ide o kwa be ye dan enyenye no so nipa wuti wiase sa no ma no e na se di wani mu kan wonim se ofo so me de masam ba wie no ensam ne doso ba Mmrantehene sa akesi atwim na nso sabe kajabi eye kuro bi din o kan wajabi ya ka no e be ye sabe yetiefo na me de masam ba wie no hweduru me bi ho no ma nipa bi ho na se wo chance na se yesi wawu a na uko na yasi a na ye o se na nipa so mazikwa we me ba me faka na mbe wu ya gaba wu kwase e chese na brabo bo ye bia ni nye papa na obi so wu a ene edi ni ho adanse papa aje ye bia me ko ye busua pani no eye no se me sromba ba ka me wo fa si hu asem wo se me ti me ko me sika enche me ba ni ebu me prani mi duedue me wo fa si wa ku me papa me wo fa si oda we abusua pani o mo bunu ngo mu ku ne se wa kwa ka ne kure
na kyerɛ sɛ wɔbɛgyiri sika afiri no ɔfa ase no ana ɔbɛda wɔ sɛ hu sɛ Ghana ha no wɔbi wu a ne yɛka n'akyiri sɛm papa nipa somasi nka ɔbɛkɔ aburokyerɛ o wɔwie sukuu wɔwie Kwame Nkrumah na sɛ nipa yi a wɔyi yɛ so no ɔnyɛ wɔde abusuapɛn ne ka no kɔ sɛ wɛ me wɔfa so wɔyɛ kurɔmfo tatwɛ papa na ɔda wɔ boy si swap ma abusuapɛn yi mu ɛso waka no kuro hwɛ o ɛtɛsi enti deɛ pɛsɛ ka nyinaa ne sɛ wo kura na Osama kura da kura na wo bɔne a wodi no Osama no kura da kura no yɛ ka no asɛm pa ne Osama raho to kɔ hwɛ funu bi a ɔda wo nyina wa mu na okay yɛ bɛsrɛ ɛnɛ nsɛm a ofosuo bɛma afutu sɛm wɔ yi ɛkɔma wɔ bi a wɔtie yɛ bi asɛ ɛdeɛ na woyɛ ɛwɔ mpata mu ɛdeɛ na woyɛ ɛwɔ asɔre ɛdeɛ na woyɛ ɛwɔ borɔ no so bɔmmɔden na ɛnya wo so sɛ wokɔ sɛ wowu mpɔkɔra no a sɛbe mprɛduasa wayi ase sɛbe ɛsu a yɛsu no yɛhu yɛaka sɛ nnipa soma sɛ wawu deɛ sɛbe mprɛduasa wɔkɔ yi sɛbe aduane asa ɛberɛ nyame wɔ ɛyɛ ɔne yɛ ɛne ɔsompa a ɔsomyɛ ne wabrabɔ papa wobɔ ne ɛhwɛ so ɔde suam ɛti nnipa nsua saa de no ɛbɛboa paa dase na wɔmro ka nsɛm bi na ɛtasie o hwɛ obi wɔ watumi so wahyɛ kotu paa kagyetia yɛnhwɛ baabi a wɔte a wofiri baayɛ wohyɛ kotu kama otutu botom ɛmo a mote mpɔtam wɔ nim baabi a wɔkɔ adwuma ɛnso obi awo de ne baato no hwɛfo so bɛma ɛdi sunsunsuaso wɔ so akɔdan nkɔyɛ kurɔfoɔ daakye ankɔ ama bi dabi ɔfo so bɛma ɛyɛ asɛm o hwɛ wonim ka mede masɛm aba na asɛm no ɛdɛ hwɛ nansɛm ma menka asɛm bi bankifoɔ ɛnyɛ very careful na sɔfo ka asɛm bi sɛ yɛboa no so a sɛ bɛmprɛdua sɛ sɛ wokɔsuafu no ati anwa so afa na bafia bɛdidi mpampa ne mbaba mu ka ne deɛ hu na no papa kɔkora bi ɔkɔ yi ne sika na nkora nketenkete ama no ada fam ɔma gye sika ne kɔ de tu abobɔ n'anim hwɛ o nipa bi wɔto mpata mu wɔ nipa wɔkɔto so wɔto aduane a wɔbɛgye wo gɛ kora na wɔyere ɛnam egu so hwɛ 400 million meboa ɔma gye kɔ boi ɛyɛ nhyɛsodeɛ papa ni wotu adi asɛmpa jasɛmpa pa o ɛno nti wɔn bank no obi wɔ hɔ a yɛsrɛ wɔn bɛtena bank hɔ nom a wɔde anka ma wie de na mede hyɛ hɔ obi bɛtena bank hɔ nom a mumusa ne sɛ pakyɛ ɔte ayɛ dɛn because ɛnɛ akorɔmfoɔ no wɔn de ɛsɛ kyɛ wɔn a sɛbe wɔn nya akorɔmfoɔ koraa dase odifoɔ brɛm ofosio nyankopɔn nhyira wo so aka bible no o sɛ ɛnɛ na first na fa bible man yesi ekosi sai se we papa wa hyemeden o se kane na me mani yesem ne bible beba ba ye papa ka se me kyerem se odifo abibi abeko bia o se kan de enye ne fie nti papa no wa kyerɛ me ekwan bia o se me fa so kama na me chia me nwia panyini ɔmanhene enne na o se me kan Matthew 6 ne kyerɛ no na so no matamfo bi gya me enchantment man kan nti on fa nkyɛ me on se na tamfo no modi odifo ya hwɛ so de ɛma afoforo ɔtɔ ma no kra fam yakoyanim odifo yakoyanim ebre nti ya hwɛ so de odi aba no sɛ wo hwɛ obi so na odi edin ato no na wo hwɛ so de asua ɛna wo ka na mebusem no o sɛ edin pa ɛyesin bibia wo dua na ba ɛna ba mi ehu dua korɔ because obi ntimi nkonko to abe na onkonko ti amango so never abe na betwa ene kwa sa mmere ya untimi ntwa because udi bunu ne kwai usi enye ase ye nipa ye boy ya se brack no nipa ne peja pe na se ni nwia ana ne wo fa ase ba na wo de ne nan 8 na pampem o tapo no takwata sonko mi ma un peja na wane be ka chem se ofaniye wane be pa chewo woni ya wo ye no e ma wonye din po ofosi odi na wo kan wase wo kan the theology spiritual because e ye hu wasem na wo ka din pa wo be ye do hu se nipa weyi wo ye din pa age se woni na san theology na ye de adia obi obechirem yanko nim enti theology na ye se me de ni gina makata cho be ma wonye sofo enso no woyɛ sɔfo dwuma na num wasɛm and even theology democho of what I say ye ko yanim ye ko Mika 7 verse
2 ɔsi ni papa nɔɔso ni papa nɔɔso o ɛnìyɛmà yɛyɛ nti no sɛnsɛ amango kura no akɔso bɔɔfrɛ na ka amango deɛ kɛso amango aba na ka deɛ yɛ die o deɛ yɛ ebi wɔn ma ɔtɛ na wɔ kadi ebi wɔ so asɛ ɔde sika yɛ dɛ ɛsɛnsɛn nanso ne deɛ amango yɛde te bɔɔfrɛ ɛnam sɛ aka nipa wo deɛ ne ke susu sɛ nipa wo yɛ nipa papapaa nanso na dwempɔni ne na wudi sɛm bi ɛhyɛ suma se nti no ɛmɛ din pa no bi na no so me brother baako wɔwɔyi wɔyɛ madamfo no wɔde ne ba to ɔno ne nua baa bra panyini ofo so bɛma akura yɛwo ne foforɔ wo de tere mata ɔde ɔno obu nipa atade a ne nua bare tɔ bɛhyɛ no no ɔde ne kowura huhum atade no because ɔto ne din sɛ kwa ne nua ba na yɛ adeɛ de ayɛ ɛde ama to to sɛ nyɛ nyankopɔn na yɛ na ɛyɛ din na atade no ɔtɔ bae no sɛ edin na ɔde to akura no nanso edin ne nyɛ din panti edin de modin no emisoro kura modin no edin ne nyɛ din panti no ɔnsu saso kɛ kwa akura no so eti yesu kristo bae no ɔfa nkurɔfoɔ mako mmiɛnsa ɛwɔ pɔso na ɔde ɔmo ti ne ministry yakubu john ɛna petro saa nkurɔfoɔ no mu yɛ togyefoɔ ba no mu wɔ din a ne wɔ huhum mu ɛno ti na kristo yesu de ɔmo kɔ bantaeɛ ɛna ɔmo nateɛ na asɔfoɔ hɔ nanso ɔmo sɛ asɔfoɔ wei no ɔmo yɛ nyaatwɔm ɛdin pa ɛyɛ sira honyadeɛ pii dase eti yɛnhwɛ nipa so nipa bɔbɔ bra okuta adwen papa nipa osuo nyame na obu nipa bu nkora ɛhwɛ ayarefoɔ no nyankane akurafoɔ no yɛnhwɛ wɔ mu so na yɛnsua wɔ mu ɛne nyame bɛhyerɛ fo som da ase odiifoɔ se dimpa ɛyɛ kyɛn ahonya ɛhɔ nam yɛ sure sɛ wogyinaeɛ ɛfiri sɛ ansa na obi bɛhwɛ wo so paa so ɔde wobɔ bra no na ɛwɔ sɛ ɛnwoma bi wɔ bie anyɛ saa abrabɔ wode woba kɔ akɔtɔ odi ɛdi no deɛ mɛmɔ o mmoa no mpa aberotia na ɛno a meduru a obi so ɛtɛ junior ɛnɛ mefirifie ba nipa num ɔmo stop me kwam na nsɛm ne nkuranhyɛ sɛm ɔmo ka no grupo twedi ampɔ wotumi nyame te ase yɛn kanisa na ofo be mama menchia me mama Harriet ohene yire ya no wa putu oja ye mame ye nyina ye mame mom ya chia papa ye na nwumre gidi se wo na abusuafo no nyina mo ho eye na ofo so de ne nyina ne se enipa da sani sa wote ho a anase as a human being sa wote ho a always live in a such way that if anyone should speak badly of you, no one would believe it. We nipa na wote ho a. Yo ho say, wo bo abrabo a empo no se wo bi gina baabi ana nipa dom bi mu eka wo ho asembone a obi anjindi. Eno so wo ho. Na eno so na ho so niema wo ho e wasa wo ye. Na niema na e wasa wo ye no yemfa ni say Tresam ne ka asem bi mi wramu kakra bi ewo eye Titus ana se Tito nwoma no etie no mienu ne nsensanso enso ene enwotwe no o say brofo ne say in everything set them an example by doing what is good. In your teaching show integrity, seriousness and soundness of speech that cannot be condemned, so that those who oppose you may be ashamed because they have nothing bad to say about you. Na nichi no kakra bi me bone tofa o se na bibia mu no ye wo hu adi se enwuma pa enhweso enkyerɛkyerɛ mu yi anim duro asempa eye a wonya ho asem bia nka na de ɔde yɛn anya no afɛre efiri se oni yɛn ho bɔne biara ka we ka che se nipa sa wote ho abribia na wo se wotimi bo abrabo a enipa ewo wo nkyɛn no wonum betimi asua ede wakɔ ehan mu anase wo mabrabo no ebetimi akɔ ehan mu wa abra ebia wonum ti so mu de America ewo abusua mu ne se awofo titiriw yenka hu se ye ne nkwada na tie
abrabo bi anasa wo bra bia ni titru no emma ne mema wonom ya wadefo mu te edan ba akoma anasa wo mu te fie ba akoma no de wo ye bia ne kan hu sa wo ba no wo hwe wasuon adana social media ababa wa bi mempesa mde ne din beto dwa eya no oyiyi na dagya so na o dada na ho te kira mansan na me read the comments ni bi no me hu sa wo bi ebisa se aso wa wo ma mienu se ne baba na ono ye panyin no wo nyini na wa beye te se de wo ye na wo yi na dagya na sa abre no ono na bo abre wa na se wo ne panyin yem na ni beje se ne ba no eye sa wo social media na eto da bia ema ni titu ye dressing how are ye sifa ye ho said ye si ye niema obi wo ho a wote awade asenso no na sabi o twempena obi ti awade asenso no na wo ye niema ensemfra ne kunu ni ho no enkomo akese na wo di ne wo fon so e wo bla na ne man so e wo ho ye wo fie ye timi hwe kasafonya na se television so movies ahodo bia e wo sempanyimfo hwe no wo be huni ahwe ne ye sere nkwadaa ne wo ho bi e die na ye pese ye kire nkwadaa no ye nya hwesode abo abla ya abla bo ye nkasa ye niema ahodo bia la ye wo ya setena ne ya abla bo mu no enkwada no so no sabi se wo munyina na wo no mo ya wo mpanyi ye mu no woni wo ho ya se bia wo no mo da se suban na di de wo be ye bia no ya se de wo di ekan no eya na echikafo no esua ne nante pepepe enti ye ka che na mani siawofo no so titru ye sra wonom ema ne titru na ya na sa de we hia me emema no so no ye kan hu se ye ne afie ni ti de wo ye wo fie wo bo yere wo de na ye ponche bag ya wo bo no osole a wunyi sikanto wo ema nkwada no krampo wo didie mo enkoye no hu se wonom so usua da che no wonom so de be ya na Katacha Bema Junior de me di twatso foso e wo me kasa de ma ye Matthew Sempa no etim num ne sensa so dumien sa kopim dunsia no osemo ne asase so nkyene na se nkyene ayira ne da e de no de be hye ne nkyene ose enya ma hwe biem agise wo hwegu e ma nipa tietia so na de wo ka chen se 15 ose na won so kane amfa nhye kodo ase na emom de sika ne adua so na ahyran wona wo edan no mu nyina enso ehuhu ana se etimi ahyran ama wo mu nyina dunsia ye atwato no ose sa na moma mo kane ahyran ni panim na wo humo ne yoyopa na wa hyemagya wo soro no animonyam abribia no yenkan hu se ye bo ablabo a ye se ye Kristofo a ebe fata Kristo ne nantia ne yoye obeda na di wa blo ba asase so se ye enkomhyeni so asefo a yenye de anase brabo a enkomhyeni so no obebo ya enu ntina ma wunya ne mugidi a wo se obedi na chi no na timi abo ama yenso ya blabo no akoye ma nchikafo a yenso yetete wono no ma blabo na timi asi wonye medase ohene yire na ote ne nka no ono de ya no the Bible na support wo na ekono yeko na ye ne yetifo na frefo no so emrem ye sima nan kakra aka no na yemfa ento adwumadie ni so sima en9 pepe 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Hello. Memo akwaba. Yeah, eja. Ukase free hin, udindi say. We get me party Peter ni WhatsApp mulai. And Peter WhatsApp mulai. Yo, Peter yanko. Also, another also the point about na abrabodi e wo jinfa de e yetna hunna. Se ye mpenko kan. Iwi aso ki wono na se tembia no je jinfa. E bia wo bia no dina ne di wo adankie. Sa Yemfa e Katacha kwanya example. Katacha etirimu ensema nwatu no masu kwano. Yebetimi de aye putu ama ye ne aye. Obi beka se nkantema enso aburo sa. Enya aburo kwa. Etimete obi ake ebi ake no tu onu amadi fa bomu ni wani ente dimbone. Metia ohine yire debi ene omrata mwa. Otoku ni na metia o mo. Hello. Majwe opani. Me do so. Udin kasafri. We chasa ejuma no betimi abo ejuma ni papa. That's it. Wow ni akitwa ibo national. National yanko ni mabre no nti. Emo afem si onya abotre. Eyo ta so for mami too much.
Omo atansi anya botre asem wo fie be ya wa no ko fa asem be fie. Wasi ni trase wate. Ah, se ono ani na no mi ba mi ba hwe ni sama ho no. Papa yakupon shiraw. Nyame ti ase. Se ye de edu anwumre se ya. Efutu a ye papa di ma ye papa ko ya osu ba ya udi to asuma ye no. Na namo na ni tietiem. Se ye mo di mpa. Enye se wa hye coat, wa ko dina solid dem. Na obebe fie no abeye niam bi a enye uyire na obu uyire ba ye kwa asore dem wa ye hu se we no we so obofo no eti awiase de wo ho a ese ye molding pa opotem a wo nyina ese ye molding pa ye papa se ya dinu wa da se sa na che se oti ase no oye adipa onunti na ye bo ni dimpa no ma mi chi ake edu gasen obi ni azeko uso ansamisa o. Okay. Hello. Odin okase frien. Pastor Femi Jaya okase so bi kwaso. Eja yenko. Ya mi chira mo pa engagement no e kama. Na we dia na ka be kan se mka bi ne ko na yi. Na I do see it do dance. Na no pa ba ko so e. No fa die wo ye pa na. Oh. Hello. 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 Majwe. Good evening. Yeah. Odin ukase frien. Ya fem ko de mo ka sa fu mo bod ma se. Yanko yanim. Me chiamo pa. Na di me stressa mi nyamo. Ya la no ye hot o. Me chiamo ne ofofu. Yanko po jira mo pa mo yi. Nyame ti ase. Hello. Hello, police. Good evening. Majwa ni. Majwa yanko yanim. Eda nyame ase. Mami se buku na nkutu kawe. Na kakra me kan se nsoma ni odi abreye no e no kwe. So we nipa e so baby a wo tie no. We live life a obi hwe usua wa o de bobla to anamawa e ble di amano. Isine sama nyu me ngodi aye no. Ye fa ye de boye wana mo me sisi ye de pad boye bra. Nyankopon se se no wani nyamte wa brabo yi. Mami chama Harry. Badi obi ani chama na nkani na. Wajo so dada. Hello. Majwe okase frien Odin. Adom ni chira pani. Yakupon chira mo ne be mo fa mo. Nyame ti ase. Ya papa de wa ha ya fa ro fa. Die nyame pe e na wo ye yenko yanim. Wa ha ya na so nim se. Ya min si e ma na be ko so opere nim sa ha. That's it. Yakupon chira mo kan be mo fa mo. Bye. Hello. The Obama man junior. Go out. Hey, Papa, What the Asem ko? What the Asem ko? Come on. Come on. Hello. Hello. Mami Majwe. Ya jo so dada. And I need to find some next me a Boston Post. The Thursday, I must catch it program here. I'm not trying to see me. Unyaye. Minya. Kafra. Lani ye hot. I'm more fast than my minimum time. Na era won so ni fake na coupon ahye ni. Se na coupon stay. Oma idman kosu. The kosu e That's it. That's it. That's it. Hello.
Ya jo so dada. Mo de se ton kro ba ya magazine. Ye, wa wo me. Oh, wa bre ye ho. No question sene. O tu se ma o de ba ya dia ehia pa. Titini ye ma no. O se ye so ye se tie de ma ye ma. Me see sure me papa but me think ye de be. And I'm sorry so mano aka me ma ho. One say a beer, a bit of the conversation me back. There be the a son says, me man now, me name is no. Me nearly come the 10 of the Sunday dress, and I'm a baby so I then. I am studying. And I am the sense, me money so after be. It's me who send the jack and shot a packet clear at the man and mano. The man some more, my submission, my emergency to me junction to be a clear. When you're meaning, Sapa Pepe, and as a piece of the Banyakopan slow, who are beg of for in a year, I don't shoot any chocolate. That's it. That's it. Hello. Hello, Penny. I chose so dada. I'm what to do. Adumo. Yeah, and I know more cat. If you are like that, and there, we don't mind for idea. Or not to our one was a papa. Now, yeah, or not. Listen about or hair to man, no, and that's all the solutions. Abrewatia. The ultimate your door so. I'm not more so money there. Or something for some piano by the second to joke. Yeah, Musisi. Yeah, Musisi. Mamma going to be better. Hello. Yo. Yade afrefo no ebesia Asem Mpe Nipa dwumadie na waso egusu a wutie no ene eye branda bronya bosom ya etosu du ne da etoso enan 2022 ene so ye da foforo akropo twedi apon abo so obe ya hweso de na odi ama foforo no ehu hia yie pa ehu hia yie papa ehu hia yie papa omno samwa aka siman 9 na ya bowura TV ne so siman 9 ni ya bowura TV ne so bibia wo ha de bowura TV ne so ya hwefo no so aye krado pa na sede eno adwumadie ni sikoye no amanfo dodo no a nene wo si ada Sompa fon se sakra ya mode aba no no mo hu anoden wo mo no enhweso de eya ade bia ehu hia papa na amanfo mo frɛ yenche ma me sarakuba na yenche bafo sumankwa hene bafo sumankwa hene na ye papa baako yenche no otumfo cameraman S5 oye nipa se ya papa yi oye nipo na o kanipa ho asempa wonte papa ntre ti ya tiefo so muti o mo frɛ me se bebregu akire nanso enye ye ne nanso de bia empa ebo ne se de wonya mu no nyankopɔ moa na omrem na yehu kwan e befa so ye de obi bia ase na asem na de aba na ode na manfo nkoso ntie yen o ma hye yebo Mr. Saka so ye chia no ono so wen Mr. Saka papa ben no ye mo no so odi for person kasa obisa gu asumi opa ono so no mic ni bi sinanim sa mic ni bi sinanim odi for papa ben na call so fosi odi ayi no obachia yen ene o mamu de ai enshada nya bia odi for ya wo po ho asem o oba odi for ya wo po ho asem o oba mai obacha me ni mienu nsa dabi akọ ho wo please odi for wo po ho asem o odi for ya tie yi o se kamene wa kamitia wa kamehwemachi
ana o ma miska se mo fanya yi se oyibo national so wotie ne a me ba e ma yedin na me be makasa ti o me ka masam tie nye da bia na esi amafo tie na me be makasa da bi me se chia me adamfo na me wura fridin omosio wadawro ma me wura fridin na Mr. Saka me friend na me wura fridin na me se me pa cha o chia de ma me edi no se obi asofo ye friend Mr. Saka host to say but oba ye ne de no esi ka no and you carry kwa cha o Mr. Ento achayen san ye chey. Ofa tu na mfa tu. Ofa tu na mfa tu. Na sofu o kana kure. Sofu kana kure pa. Me amenwa no kana kure. Chese obi ho a minim de ntia wo pressa. On tu empre tobo enkoto mranim. O unti. Tie. Menwa no. Baby ya dro no. Ye ko TV no so ebra so. Efri nonso eba ne nonwotwe eso de na eduru ho a ye de afutusem no na eba na ne nonwotwe so de Asem Mpe Nipa ye ma yahwefo no so chefa ewo TV ni so asabre de ahoboa nyina hia me ye sure pass ya bo awura TV ni so se de na ye bo afadikata choma ne teto taka no o se ya bo awura TV ni so da ya bo ewura TV no so na ya duru TV no so ya du aye Sompa 93.1 eno aye radio no Sompa TV sabre YouTube ni Facebook fo nyina wo ma ye krado na ene afutu semu a ye de ebremu ene se e wo se wo ye ahweso de Emma afoforo odasani be a role model to those who are around you. Baby a wotie umpotamu a wotie yenhwesode wo ho kura wo firi mu adwuma a wo ye yenhwesode wo ho suku a wokọ yenhwesode wo ho na ni nyina kanfu an ansa na wobetumi abo abrabopa ama amanfo akase jiw wedie na abrabo tene no ni nyina agina wo awoso ye kan ema ne kowie se wo adwuma mu eduru ba bi kura no a senye wuo ene beba esene na wo bekọ pension na uje adwuma no eto wo kọ pension no abrabo ptre ne be na wo boy ya wo de kokọ ye na manfo de kai wo wuwu achi ensem ben na manfo eka uje dimpa uje dimbone de wo ye no eno ena manfo beka ho asem wakra ne ko wi anam no hie akura eno se wo badin be na ne ebo mo se de okoye ye no na che se wakra ko wi anam enti abrabo a wo bebo no eno ne bema ye hu enipasu a wo ye eno ne ko wura mu se dimpa eye echen ahonya Proverbs 22 verses 1 isan se obi obo abrabo treni bia wono eno yesusu de edema afoforo empo wabrabo a wo bono eno obi so behwe so ede ne ba ayedai atowo enunti ene anwumre ya futu a yede ema ya hwefo nyina ne se hwese ba bi a wote no eye wadwumam ompotamu station ho ejom ho na woto nwoma no hwese wabrabo a wo bo nyina da ebeye nsusude ede ama afoforo na dachi ankwa ama bi no ebi kura na wontumi nya adwuma biem ebi na wontumi koton nwoma ho biem ebi kura na school no wawie amanfo timi abodin ede aka asem no abodin pa efiri se dimpa eye chen ahonya ahoboa nyina hia sabre uhuye TV no so a womro asamwa ewo ha saa ena odifo Paul kwabena ewo ha ohene yire akua bronya abrewatia ono so ewo ha production team na ye ready kama pa bama wusu kanta kraka chief executive producer kumawuni ba ode nensa edi abekwan kotokchi bohia kumana na amani apode hye ne me osaya aboagi fosuo me na mechira adwam na mechinchim sitia no Swadro drivers ye nam touchline kwa Dwoba no enya atrase Wodi for Samuel Prayer and Counseling Center
awieye brem wodifo a asanteman agina tumu ene odifo Samuel Prayer and Counseling Center na akwankyerɛ papa sɛ yɛka ɛna ɛmene wo promise and faith obi ahyɛ wo no a emmam yade bia ba beto so a yɛ krankro a kyɛ sɛ wo yɛ hu hwea enye yie yɛfrɛ ni kyerem ɛwɔ D4 Summer Prayer and Counseling Center wonya court asɛm wokɔ a wotimi sɛ asɛm wodi bempa ɛso kɔ na ebu atia wo ɛyɛ akɔ yɛ sɛ amanfo bi kura de sika ewuram na so asɛm wodi bem yɛfrɛ ni kyerem wɔ D4 Summer Prayer Counseling Center spiritual marriage woda no obi no aba bɛda wopɛ sɛ otu kwan akwantuo yɛ ayɛ kasere ne amaw wokɔ visa yɛmfa maw wakwa ye stamp mu kura no edu ba bi kura ye say gise mfie num ansa na America fo kura timi age watum ansa na wakwa America krom ho da bi enyi ntum sa fo ani chodi for somewhere ho bibia be koso kama adwuma sem ho ye diama ho na adwuma kura ye fa wo promotion aba amanfo mpese di bla ye diama ye de be ma wo ye ko D4 Summer Prayer and Counseling Center wa hembobo no Ajaba family house ho pe ho eno wo na wo ya fom kwan yan wo mo ye nkonwa wo ho no busawom se D4 Summer Prayer and Counseling Center Ajaba fie no ehwa ena odi ni dwuma okwa hwa akwankyere wo kyerɛ bibi kete na enwoma mu aye mre na ede amount menhia hemboboa no ena wo Ajaba family house ho na odi ni dwuma yefrɛ wa homa tufo iso 0504 58 8454 0504 58 8454 and answer 0265 44 1995 0265 44 1995 with D4 Summer Prayer and Counseling Center ewiye birima kwankyere papa etwew ewo Ajaba family house na nyoma akoso toten na ode amount kanjen kanjo ko eyensu asabrei ewiye brem egu nipa bibre ni mu a yade bie wo bia etuase doku eno akalan wom enkonum so basabasa bia koto yade ma ho ene Ghana ha ye den kura usika no watimi dia ye bibi foforo kanjen efrew wo se sabrei ensu a eye 7 acidic no wan hweye emwa wa ho den wasi pH no eno ewo from lower than 7 acidic no emwa na aboa wa ho den yenkope kanjin akira kwai na kanjin ne bedi akaginamu na kanjin pH no de 8.5 9.5 eno de kama unya kanjin bia ebedi akaginamu pa pH na no den eduru ba bi kura na anum so basabasa bi kura from a ekonu ase na nyoma konkan ede amount Dr. Otorobek enede kanjin wadi ho adanse se ekɔ nipadua mu a ebema yade bibre biada atumi akɔfom brema UGC ho na wodi no dwuma yefra kanjin fo wa homa trufo iso 0241449191 0241449191 kanjin ko ensu papa fie epa enono yade ni etrem ewo Power Specialist Hospital mami akoso aduro ya oba besi e wako aprema no sama mi we na baso body bro ni fita hepatitis B A B C D da bi untimi nyomo so ye ko mami akoso aduro ya kache a bibia bekoso toten e de amount na wo se menka nkyere wo se wa ma o ya de na no kyerɛ sɛ ontimi fu ani kyerɛ mu na kache ya de bibre bia da wo ni padua mu bia da wo do ani kyerɛ mu wɔ Power Specialist Hospital obedi wa kagyina mu papa typhoid wo sa bema wo nkwamwa no wo fom sɛ utumi sɛ immune system no enyoma enkoyie ema wo pa de a sama mi wei na COVID-19 yade ba ye no aduro bia wode aba heba mesha no hebatin immune system booster no broni ene Ghana fo nyina da ebo mami ya baso papa wadi jirika jira bra mama wo mo entumi enko ensani na enwoma enko so totemam na ade kye ya fra wo mo dada no
aduro ya de jirikajiri aba aduro ya mara me se tuntri di madedi ase kama pa kofka misha no so amanfo adana wo bobo ku keke emwa wo kura wa naso so ade che no so be ya asem foforo no ani ase etutom aduro ya kofka misha no ebedi wa kagiremu pa aduro ya heba tonic untumi ntibi ni bema waba koma ya yutwa na adun se wo mtwotwo dabi enyo sa ya de bibia biada ya fia ni nchemo Power Specialist Hospital wo kuma se feyase woni Jasbro filling station no na edi animhwe ka bia betran biara wo su besi waduro ya ho obesi kama pa yemfra wo mo ewo ahomatrofo iso 0244544422 0244544422 and I say 0200383831 0200383831 yakwa WhatsApp line so ababo yie papa na wotimi ene wo ma chat na bibia wo de a WhatsApp wo mo na enwoma akonkan e de amount 0345797878 0555797878 yanko edro yakache na yanko koje ayaresa dia woba no anya atrase ma me mo akwaba ne mpom te sei nyame adumu na udin ede sei pacho my bro din de Agnes o sei na da ifie de frɛ me ma abena na atama me na ye ata ano ye ufiri he mi firi nsuta bonkusu ba meti jama sede o ye sechire ni pacho na jama sede o de obefa tabre me pacho ho na me papa firi jama se tabre anti me ya sen ni bretu ba se fosu ma me na de na pam anwumire o de wasma bedan yi anwumire de boko ba enye boko sa mene ablantie bi awo memu miensa oti atonsu bokuro ye frɛ no kwabna jamfi na hote din de awilo na 7 years ni onfi nkura no ewo mu a no wasend 20 cedis nkura miensa wo frɛ na homfa ma ya menye obi ama ne nka bi mame na mesem de ma asem ba bedan mo na mo aka bi ama me ti anwumre de mba ya boko na brante hu ne he chomi hu na tonsu bokuro abrabo no efiti asense ne call no ka ba mu sa man kwa sa kwa no so a na ye hu asem ni ti ne hu no kon nyina na misua adwuma ewo stadium ti me pon me hu bokuro sofo magisa ido wona na me ye adwuma na menua bi kunu ede ne maame nti mu ana okoye me ho ade na me ni nya me ne wo abaya ti abaya ni nya 3 years no na me nyin se akura na chi be ma ne ka che me se minyin na akura ni swa na manyim na chi enti eye na me papa bai na obeti na asem no so na papa se o ma minyin sen ni na ohun obi a wawode ntemago ana se nwula achechire akura ne da ti mi papa ma miska na mkotwa scan se mkotwa na ye ntafo won fi me nyinsen ni mu no gale na me oba obeto aso o to aso na be ma na kasi ko nyinsen ni tugu me ba chan na o papa kan sei me papa free nsuta eba atonsu na one be ma ne maame na maame ni nua be ma o mutena ase e kan asem no na papa ka che o mu se wonhu obi a wawo ede ntemago ana haban achechira akura ne da ntimi de menwo obehwe akura no ti papa ma miska na mde kotwa scan se me ko na yankula mienu won fi me atete ne gale die mi di gale do anwumla ono so beda no achechire fried rice no wabidi be ma no ai obi ana wonyem me ba try me ko hospital me da you won fi me wadi mania kosi se awo ka me no kula no me koda hospital wonum me ko benada efiada na me we wansi woda me tiwa na me yinsem kwa enkrofo didi ka na omo de ama me na madi emu ana nyankopon so ya me ntimi sister bi efre ni sister beta na odi aduane bla me chese efre boy no kra won fi
ɛna papa friend kan sɛ ma wo ntafo mɛma mienu me kɔ wo no kra sɛ ne ma yɛ de ɛkɔ awo so no na minni bi na emu oya ensu sister na da roma na toto ne ma de blame me ti papa ka yɛ nsɛ ma wo ntafo no ɛne oba hospital ɛka me de obechiai bi koduru fie ne namfofo wo mo na edum me hwɛ me ɛna osunsu mati kɔ sɛ me nkɔ me kuro mamma me mo enkohwɛ me bi ampa me kɔe de wo sɛ me papa yɛ kuro mo ofo kra de me ma antena tina dodo na anim sɛ me papa mpena enne me fi sɛ ntafo ba ko hyɛ me papa achi ukuro ni nie me ba twan ono atiefo mo hwɛ Sompa TV no ene wona wo hwɛ YouTube ne Facebook ni nyina bema no wa bɔ no coach saa dimpa yɛ cha honya na America na bi ni o on sɛ wasi address no so the dress ne access na hu na adwene wo di flowers ama opemfo adi gare oba de yenko so inti me ko me papa mo no me papa na eja enkura na aduane sa pampers no wo frɛ be ma ise sika kura na ansa na sika beba no na edin onu so yo obi a woton tade man kura se akura 4 years atade agi se akura 7 years enho eno woto enso me de me nkasa ne edurubro nya bla wo de ntade bla nkula no enso sika de ebi nka ho maka na me ntafo no panyi no wo yale ya nti e ma me firi kuma se ekọ me maame mo ho se me kon ma kwa akọhwe akola no nyamienu ne kuleni ye fle be ma ne se akora ne yale a wonsi ho me papa fle na ada obeba ne nso no omoton ayibi wo ketia drink ne popcorn ehyehye ho 1 cedi no odi aba hospital boss da me kwa aba no wadwane asema me ken suita hospital die nurse fo ne doctor fo mo de obi anime waji din ho mi duru wa ye se atama me na eba no mo nsekete ma no enti bi wo ho no ma na wo mo de ache me che se 3 days bia wo a ukuru no nya sika me yoni de ache wo me ma ne yale ye ntafo no panyi no na se wo mo de ache me frɛ na wo mo aye adwuma tua ka na ye che wo de bi se ase yale no e do so 3 days bia me de ne ko enti wo mo we de wa mi si ble na wo se enuro ni ade no mo de ache me ne ma ba me fle be me ya won fi me wo diska be so 20 Ghana enkula me ensa wote wo wonim onchie school fees da hospital be wonchie bi da ena wonim se me ba ko school ha ana se me ba ese wa ha ni nyina wajan ni nyina bo me nko ame so metimi o mintimi o mi kuna me ne ti sesi ewo na da roma ena waso mi mua na nkula nim ba me hwede ekona wo ho ana we ya fra wo se awilo se wasandi wiska me so me kohwe phone so a mi hu ba bi a sika ne wo me frɛ na wo mfa wo maame aka de wo ya na wo ye me so mini wo bia wo kama asem bia ma me na me se me de ba bedam ne mo aka bia ma me na wahwe nkula no ti ba ya boko abrahu yanko computer so gbe di mra na yentoa so Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye aniso ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic beboa abeba matia kanoso
Obakos. Wouldn't miss our bra panyin na yira seme. No ya ntumi anka o. Ye bono. Oba se chichina. Won. Konfanko. Asem wo mu. Bibi pa wo. Me de se bi nua ma no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi. Bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. Na madam fo won kan kire me. Na se na de we de ya asem ketu e. Ene na tiefo. Obi entie de me kan yi. Ba ma duru biribi a esa o ye ho duru. De ma ni je ba no yira wade mu. Muaya ne ye simple kra. Aduru bi was semence ba so. Asokore mampon. Ye friend semence vital herbal mixture. Ni nsu ho ne topa yeso ho. Na sa duru mema nyina fra na gan. Mema duru fra na gan no eni hammo. Wo de ye nsa wo be no. Wo pa mema duru fra na gan bi ata. Ebi was asokore mampon. Semence ba so. Eni mia eto bibiduro ni abrofo duro dodo no a. Sa wo pa dodo atu a. Koda ni farmer. Colinac, Misty, Epidank. Press our number 0240616061. Mema duru fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Jesus, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mama gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ene da wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wa ana court asem na ase eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no? Quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no? And you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Sompa 3.1. Okay. Drew baby ayana abro hopa o. Emema no bi edin sanfo papa fo mhudie o. 7 preduasa. Mema no bi. Mema no bi. Ayon beka se fusu wa no ya lebi. Mema no bi. Na sa brante we he wo timi kwoto fried rice no baba bidi. Na wo ba wo no nyem hunu gari di. Na nkoda no kro mo ya funu ahode be na nkoda benya. Kwabena Jemfi awurade nyankopon ya he sesi ya na yetu adade afutuo ba se enipa ankasa no se wo hwe ne dressing na ade asese na adwene pa anya adwuma wo hu kotu awase se mo hu kotu awase hwe nsem bia odie wa atosu bokro sa branti aye kana za atosu bokro sofo magi ehope eno wo yitire wo ye baba kane na 7 produce ani ye baba ni skanim ene baba fo ni nya sika papa it is wo ye baba no so hwe ne bade na ye boapayo na ya na asefem awre ho se wan kasa wodi wo ba bia kokon akoda na ba wiase nkoda ba wiase na wutimi didi enom na woda na wo manu nya aduane nie enti ya na binom ho twetwe wo mo Asem o ye hwese production team no ba me ani Mmrantehene na di nkomo ye hwese production team no bon ho modni bia na ye ne na di nkomo Mmrantehene no se de osihye ye boso obeba no o hye ye bo pa afede ko wiase ye kra o so asende na yini 50 cedi enu nti no wontimi kotonkran ne enwoma se hwanyan sei ni awo
sei ene ewo na ya na asefem say sankrofo we kura no eduru ba bia no mo de awo etwampoa anipa adwene ena me maye sei na me maye sei okoto omo odame ase a koto omo kwakwa anua bi ase a na omo de awo twampoa sei ne ewo production team yanya no ana yanya no ahoma so yaso asadum ne phone kwamna jamfi yaso wa yi atonsu bokro sofo magi street ne so hwa ne kwa ne so oyi tire se ne bidi ka kan no baba fosika omo gini kumase ya no enya asem keto du ba bi kura 15 cd 20 cd omi tire ba ko a omra samu abrem na me de du ba bi kura ya na me homete ofo me da se bebre enje tifo ni ahwefo bim ofo su omro asem we no minim se honhom bi na asan agu mema bi ebin mo so sa kom bi na atiasi mema ni bi odwire ho anwo ntiasi o no ma we no de bia mo yetra na mama ema anya yesa no mo de omunsa ewo ye ni yedem ewo dem a na nipa ba ku ne kodi sebe aduaba bi afa sa na meka na jame de me nkan ko hokra na kwa ya asem ena efre na nkate ba ku ne kwese hwe me se ade we ba na ama me ho edwiri mi sa se wo mu asebe mpredress wo mu ebre wo mu ma ho no na sa no ma we nyina no aye kwa na so na tie bia no se de Ghana fo emema nye bia na edan ya ebi wo mu a omoye wo fo so be ma omno ye nwa be ma mo se friend sen kwabena jamfi wo atonsu bohen atonsu bokro wo yitre sofo magi wo megidi ye se sa no ma we no obi bebu sase na sofo no anase sofo bo mo sofo magi kwa no so no tie wo yitre no obi beka se bia na Mmrantehene hwe ye friend no ana producers e kan sa asem no em so mo friend no so ye meba nti ama ya nyiri nipa no den be kodu mebi ho no ma ya no mo fi so mo wadwe na mo ye smart se edu time a sebi ohun se bebi ai ko na eden no o se ma send sika hwe ma menka sem bi gare ya aduane o na wata me di gare ya aduane na emom e wo mra sebi edi gare yenti metra enka se gare nya aduane ampa mami wo so di gare omro gare no e aduane o na ensam fata se oba pemfo be di gare kan se wo bra ye di gare ada di ya no an se na adi asem kwa na aba ya nipa bi che wiase eti me yiri wo moto ene wo ba gina ho ekasa ya makasa asem we se obema oba na ofre no na wo ka chense wo pe no bande na koma man wo mande a wo de kwa wadwen a wo de oba na de kofie no wotim sa adwen bo ne tafa me ka kira wo se jasa nkwase ade no na moa wo de nkura ba wiase nkura ne ntafo sa nipa na Nyankopɔn de dum nipa no omunye ije sa o ntafo no first kwa no ene de no ma ye wonwa first ba mu se obi a ntafo a na aye wonwa because ade no Nyankopɔn de dum nipa tisankura no ede mo mawa na yom basabasa sa ene woto office on hoden wa she coat trouser ikakaka ene bibia bu aguso unim se wa wie masa nya wo se wa defense o ye freo wo wunya nsakwa wo beba ha wo jitu meba ma menkasam sa di se ye yesemu ide masa enya krokro asem bia bia mo because ye hu se Ghana no nipa bia fa se ye kasa bia da ho ena wo de me kɔhin bebi opa bi onfa me nkɔ ube obi adi obi sika obi ni obi ada wo na wo frena na oja ho no henfa no de mbakɔ onfa me nkɔ waju onfa me nkɔ ha onfa me nyesei ensiga no akane sa no afa no wadi internet enkro mo aye street chat yesi ekobre wo nso Sompa fin e wo Ghana ha ba ye de ye beka wasemo baby apa fako ye beka wasemo Sompa because enimi ne ye ka wa fa ho wa kotua 500 na mpacha wo koto aduane a wo design 50 cedis wo koto aduane wo design omno wan hwe sika ni ya 50 re enne wo ko baba shop bia dume bia sa na ye beka no baby yi etie enne bread kwa ye say atum kwa ye say ebi 200 titisika mbo 20 Ghana mbo 20 aden na aden kwa ba wiase obai wa hu no
seven predo papa kan sembi tete fo mo kan wo se akora na wo no wo se yigu awo no ne ehu obi a wo a ye de ntomagwa na bodin tete a chechireta papa ni kan yasasam ba me de emra ni ti minim sa brante ni wo tie ya ne a masa onya na dwen se wo de 500 no ana 50 Ghana no abaye no ma bi se wo de no be sili aba mami hwasema wo ka wo ba no be bam fried rice na akokɔ nam da so na wɔno wɔ pemfo asɛbe wɔhyɛ ne ka wɔde wobɛ ma akɔkɔ nkura yɛ ba yɛ wɔ nyinsan na ɔno no di gare wonim tam ɛdidi gare wonim tam ɛdidi gare awia gare wo te hɔ atɔ so bokuro ha wɔdidi ɛnam sɛ gu afiri ne yɛyɛ wɔmu wɔhyɛ ɛma bebree o na nka na gya sɛ na ma de wonim so msitiɛ na woka asɛm bi asɛm wo yɛ mmaa wɔnhwɛ a wɔba bɛtwi mako agu ho our kwan so we are not the sunshine at all so we are not the sunshine at all so mama nkasam wo kwana si atro edan poster bi boda ho na si atro what the show kwa me say kwa faje ne ko busasa na ye dan ne nkwasi ade wodi na ne poster ne bo okay mama na ni abrepa hwa obi asabe obaka maka moto wakwa wo tisi obi didi wie ansa na sabe ya mani bi adi wonya kwasasam na Ghana na besi that's it na yeni ba bi ade asem fa mama nka obi a wotie yen asem obi da so am se fabra wodi oni ba bi akwa am se fabra anya bia sabe asem se otima na wo bre na sabe ka ekoba fabra ni hu ko e be fa so abrante yen fia ente sa susum ko dia wuo we ja to no so me na me ka che no amadi be se si ba bi are mama nka se bedum ba bi are ni pada se ni na mana kente so no na kosu egum na shina bugum o konya na obodu akwa because no yen kapre when you court was a lawyer. That's it. It's a brand, yes, no. When in the bush of wood, your mumra, Yantrasi. I brought here. Of also, TTM na intimate. Now, I said, we're going to make Trinity and Grandpa for him, Bema. You better Beman. May Trinity and Aquafa. Bema, one casade, or Bema, Quack, what I bury us. Quabrajam fee. Quabrajam fee. Wash your coat to guy, and the trousers are no cacaca. Oh, good. I be silver coat, silver. Silver. Why would you know where ya? I told Subokro. So for Maggie Street. Rosero, fashion me chawate. May my sister be our pama dear mammy one or tea. So for Maggie Street, I bet I brought him my huno. My home baby or one. I am a alcohol. Would you know where any more yam come out? I damn my far. I acquire some pane. Now, do a mind not to be any more yam for. Now, oh, yeah, who say. And then Barbara, you know, Barbara Jumano, and yet to say, I can't say now. Or we go in here 2 cities. WWW. Just watch any pabe and no more 3 years and 25. Mokram was kakran pocha o mo tete to office no. E de na mema ni bia na o mo chirechiri. Teacher for krampa ye so mo pay nya krampo no. Sabi o mo hwe o mo ma esa hwe nkrofo krampo maka ho. Wa ye u coat wa hwe coat kama. Wani mo nya wodi o ma hene kra konwa bi da ofia nka. Na make o se na ni mo nya mpa. O tight sa de o minim so call wedding. Ani mo nya. We friend tapoli. Yeah, very say. Tapoli tie no. Enya the dress ne ye but ye patch le say said there was ya fa ne ho a wo gina wo no wo ye ni monyamfo plekopɛ ensam fata say krobi so hene owura janfi wo be tena say ama wan yamfa wa ma say bia wakɔ wia obi ada na say wakɔ ya ade bia ensefro wan kasa o wakɔ fa wo ba say me ne na wo enkwadanta afɔ na ya de na ehyi wo mu etan krampo no say yenkonko yi mu baba wa ye nyina na nkokwa yigu ya be ho anya me ampatantafo ai wo ye be kwa de osi obeba be san ye ho di kan wi ana na abroti antafo de o mistake o beku o osi be ubedi nkan ansa mo mo hye wo ye mo no ene obo hu se woni hu mi bie mo soso betwi bi ansa na mo soso aba na nkokwa hwere ne kra kwa owie ye na nkwa sa akofo oba afoforo wugina ho na nka mo ben pa na nka ababa wa wudi bo one na busua wo buo mu kwasea wasa do maba na eya da Father's Day ya no mo ka no me ye ta wo mo be fra sa mo de betwa mo asene sa do do na binom nyina that's it wo fa wo ba mo se ka di wani
wo emma obi nka se odo na obi entra so obi na ebe hwa no say obi ade ba say 9 years adan ya wan hwa ne ba ene e hoka mo se ma na ablewati amekasa dodo ma me di bi mai pedan sai na twa so for so ya be hwa ba bi ade be fa ana abrantie no ye be hwe se production team no ye be twena ba fia wa ma ye ni ba bi ade ne be fa de kwa kwa eno de nye ne ye be kana fidie so ya ade a ye dada kwanya ye de ne be fa so ma me bi a wo otoan o twa ntro ya ha ye nyeka pre o ya to kama enti wa try lie that's why odifo brem odifo ofosio odi yenko me dasina sankrofo wi ya tumbedin o we wa hwini ye betu bedin o na ni din ya beto so no ni kotu no na obi nhwe na adwenim onse ensusu dia ye kan ne abesi so asiso because what she kotu yi baba wo ye amanfo fu se na adwenim da ho fan ba tuwe ni na we no na adwene nye ofo baba ne so nanse ma ne twomu tisini mema no eti odi saba bishop okro ba wi ma ne bebre ene say no be for ebinum omu wi ma ne papa obi hu ba na ye ya na ofo so de me ya pa ne edin na dane so no kwabena ena mi wi kwabena kanye sa ko do mra samo kra kampe o na sha me chawa na de no mro waye wo ofo so me kan kakra bi ko se tam ne ko me nkasa na o hwe emmenin bia ebinum a tonga ne yo mu desini nyinse no ofo so mu asumra pawo maso wo pa emmenin binum tonga no eyo mu de esini nyinse no se wonyim ya me do herre indomi ahodo flower sawodo hold koso ya chie wana kan wana kan koso ya chie no me ba cho se monti me hu ni pabro ko bi o se gina o na se ototo boba park so what is your voice formula no amafo ni formula no koso ya chie ne ade se ofrewa fadi she ho ofrewa na se oba ne pretend kaka metofo ye mesire na de so ato ahobrasie de kraba ahobrasie ene so se kunko se omra samwa wo ko ba bie demena ememma no epetonga ne siri nyinsen na abraboro ye ninkaso wa wontafo na wudi ntafo abro onyankopon basa ye do betwa uka na ye mi yese din na dan so ntimi kasa ye anza kan wura be hu no pa ye ho ka kwabena edin modu o se ye bo fo ye mo dam ta ye bo fo so mo dam ta okay eno na kwan ho etofo so me mfensere nya me ya tomoa na abrantie se wa nyiri tia mi odi fo pokop na me kasa mi tumi ka akwachi grese me kanim draba ha bebi wo bia ono onim die mitimi ye etontom ni kana chima okay ayesa de robe ho no me da se buru na abrahosem kura wo mu ne se abrahose emema no bi eye abofa ahodie tim emema no bi eye abofa ahodie tim na mo se friend say kwabena jamfi ontoto ne panko se be previa so be hia difo isan se entafo awo no ye wa mamre bi kura entafo ye ma wo mo na ebie kwai de ma na maame no kan nsem ya kire kodai na kodai bono mempaye ma wakwamna enye wadwene se nyankopon be ma usika nwanwaso bia o ebi se wo mfa sika nhwe ba bia no ma usika ade na ade ye be se production team no se ye hwehwe kwamna jamfi akira kwai na de o se de to no ana se de o se de hye no ye mfa nhye ho anyesa ibefrato maami abi aba the sickle cells doctor ogrupa dani ofosio bema maami nurse so ho trickles ananye sa ye mama akwa aba ejo sebru na abi herbal clinic aso ye te sei ofosio bema empanyese apraketo hu na prakesia no abobo doctor penyi wa haidie na sedi amamre ni amane yeti no se eba se na ye mompa ya o ka se nyi mi yire mfi kura nti e beto sempa man na fi we yapa ye no achi nkomo bi o Dr. 1 the sickle cells doctor
Share, Mammy, we dear of a dear. She. Mammy, I'm a pioneer, uncle. Ina ye bepere so ni agi so ama. Ye nu so de ye adwuma pa, Awurade be ka ye ho. Bri Awurade wo di na ye bo. Ena nkuni mi di nso ba. Ene nti boa ye na koso a. Wo ma wo pesa wo gi wo mo di Awurade, fa wo mo bra na be gi wo mo. Na wo mebre, ni afase da ma Jesus we di mu. Amen. Amen. Etiefo sabri enkomo a ye twetwen ye ne Abe Herbal Clinic. Ena twetwen enkomo yi. Na Abe Herbal Clinic no said ye wasi agidin e wo asantemam ha na nya asem keto akra. Na etwam ekonkran se twapo eko amanone. Adame ko ho mu a omo wo abruchi no mo bagye duru no. Me hu se ya passe no kama na yede ekoma wo mo. Krupo twedi ampo bo no se o magi nipa nkwan. Emfi wo mo mpunchirem. Vise na yade tete amanfo papa. Na babia ye menwanwane sekese duru no. Wan kyerɛ Mmrantehene de ne kyerɛ me. Sanse entifu ni ho apagafo ho. Atena konwan mu de aduru de kyerɛ me. Na mikom kuruma santema mpoma. Ma teten hahama bi so asayade ho. Maame de na ekoso asoe ho. Oh, Kristo adom bibia ekoso ayalfo no yare ekọ. Sesi nkofo dinkunim nkofo ho towo. Enti ye nyina ebo mu hyanyame enum nyame da bia wa Abe Herbal Clinic. Enti me kanfo obi a otie me se ka abetwu wakonwa ne dia pin TV ho na ye di enkomo na wonso watie bibia wo asɛmisa na so wo mmoa bi a wo de beboa ana wo adanse die kura na wonso wadi akiro bi se wo kɔ Abe Herbal nkrata mu a obi di na mama me edosu bebrebe a kyerɛ se nipa no ho antɔra anko omfa na mama obi a ɛne enti me kanfo Abe Herbal Clinic mo obi a wotie me se de ha wo de abro so de wanante abre ba bia wo de akoduro bia wo de bra Abe Herbal Clinic nyame be fa yensa so no agyew ama so de aseda akome Awurade. Doctor ade ye menwanwa wo Abe pa ne se wo se wo mu a wo munya yaresa no ebinum kwa omo ba bedi adanse kama pa bi mamwa so e okra no ye ha kra no se de amanfo bufa so ba ye call Dr. Abe ho ye call Dr. Abe ho die na ye nwanwa so wa Abe ho if say amanfo teten hama ni bi die be pa na ye nwanwa so die nwanwa ne se de bia me kasa se amfa free sro ama wa wo ba ye bi na so ntumi ye ne nyina na mo Yesu Kristo ba asase so no ade ba ko be ye mani je ne ho e ya yaresa ebi se ohun se nipa wo mpokyire mu bra o yare no eno wo hawo mu ti Yesu sayare bebre na otutu ahomani susu bebre eno o ka kire yense okọ no de no kronkron gyaye na obi piara obefa no kredie na wafa nasem na watena ni mu no no so atena ni mu no de ono Yesu ye no obeya amana abrosa enu nti na Abe Herbal Clinic ye haban ni bi wo kra ya sayare na eya ni empo yenim se de sampo kokodon se beba no na abro de yen kra ya susu ye no so enu nti eya ndu papa bia ye wo ena ye dro amfeli ena ye yade ye body no tro bia nim wo ma ba nyina so di adanse se cancer ankasa a ye se be ye modin kra no ye prumpanifo no so a omo de ba ye sa obi a ye se ye frɛ yade bi kuku ana mfantefo ka no kuku ana so ena asantefo frɛ no kukuo ebire mu frɛ no kura a edadi payam eni aduro hospital biam ye operation we dey obi Abe yenya bi then so Abe Herbal Clinic yenye operation ya fiansa nkan ye mo aduro anom ne ye de bi asra kukuo no so na ni nyina na ne efere uyam na oyefro no abeye kama na okọ hospital doctor Akacho say everything is well say no leukemia a ya see a friend cancer in the blood obo ho no moja na cancer bem as ya ria bem tell say hwe moja no guna de bi esesama no oba Abe Herbal Clinic de am wadura o moja de wo mu na mu no ya ria ni be firim ama wo moja nyame de ma wo no asakulate aye adwuma ama wo ho ato ye kan wo say fibroid de ye fibroid no ye ma moja ntu ama wo hu say fibroid am ye na ate na moja etome
na ye wo moja so ate fibroid ye wadura enane no entu moja enya hwe moja ngu enya hwe wo beba no na fibroid no anane afiri mu ete wo hia so obekwa ne ye betwitwa papa wo ese fibroid etese koko etese menkani etese bodba wo twa so a efefe bebre enti se wo fibroid na wo twa so a ebesan afefe na mo abeheba clinic wo de ya mo wadura enane fibroid na nkasa firi yam ene de obi kura ba ye fibroid na da ne yam no se fibroid na akata eba so ena ode nam mfie bebre onsuro so obe ye operation oba ye man na duro no fibroid na na afiri ba no ma se onyem boso me du ba ko na watch du ba ko 11 months 11 weeks 11 weeks as say no fibroid na e wo ho eni ho biem anane akola na de ne ho why about life e woni yama obewo no me so obi wo fibroid a mesrewo wo de be so hwe keke nipa ba nyina obi enu a yi ni fibroid moja tu no obu enu a yi ni fibroid a ye ko kan se akopie ba bia wo ko ne de aduro no ma wo na wo ko ye wo ba wo be se chest scan bi na fibroid na nane na firi ho na wa fa wo ho wo be nyinsen no wa wo ba mema wo muni akwaboa se enwanwa se mema bebre akwaboa nsuo na nkasa kro woni bi wasi mi de me ne me kunu da nsuo ni de emba na obi si mi de me ne me kunu da nsuo no hwiegu wo ma nsuo no wo mu hunu nsuo bia no mema no pum frama de gu wo ma yase ba ma ne nia nsuo kra wo no ho ba ma bu a oni sperms nsuo na nkasa kra oni bi no wanya emba na ewo mu ni bi enti so ba na wo a na oba na enum ndu enti abehe ba kan kesa wo pese wo a wo kunu kan wa ya mo wa wo efise enye oba na ewo ba ma na ewo oba de okuta ba no keke erinti mema muni akwaboa ya ka cho se low sperm count ya ka cho se wo ni wo yiri oba ni hia enyinsen ma enwane bra ensuro oba bebo o se me de menko me de me yoke me pa cho wo yoke ampa minim bra na me modu na fa boa wo ba no na oba ni nyinsen no wo ba man me ka cho se diabetes na yewa ka wu se diabetes na kasa nche da yare o diabetes ni pressure eya yade o bibi na di diabetes ni ba na de kura ya de kura de diabetes ni ba no eno na nipa hunu ye nti anum diabetes no fie bebre na say ye yam no ma mesrew say diabetes aye wa bra wo ba ye be ye test ni akeka no ma wankasa hihye diabetes na se no a kyerɛw na say wankasa wo hu na yi san yade wo ni nyina afiri diabetes nya yade na pressure nya yade pressure te say ka walodu na ma na boro so wo de yi no ma de bitugu o se be tumirika ebekọ ama bibia ye kama ememe bi wo ho no ma na prostate ye bia ye bo hu de wuro na prostate cancer na prostate ni e hyebim roba ni e wo mo ebeme mo mpa ni anu omu na mande abehe ba kan de wo nwun so a ye just aburu so ani 2 hours wo be ju so fie ho ansa na wakọ e de ntina wo ha wo hu ju so no ba nya ya enkawo enya wo hwe wo be ju so se de wo pe bia ayare bia wo wa yase e be fraba na fe ekura wo ho no ye kuna ma na emo a edi saade ne ba ye no ye yi wo nyina afiri ho ama ana wakode wo ho me pa cho ento memma sabio memma kasidro kwa se wo beto be ma kasidro se me de makọ na me be ma sha na me pe memma dro se abehe ba wo ba ye be testill so be ma ni suade enti e swa ye no di pa mfon kwa obi a cho ne kajo si di pa mfon kwa so be ba afon wa bibi na ye no ade ye no doctor si ho no si hono so na ayo 3-1 wo ho afon nipa mfon kwa wo be dan no kama yo ya be hwe de enti a wafon se obi ho no nya malaria na de so ate o ntimi di enti na de so ate de am aduane na timi di a wo so bete wo be kase fefefe etu wo be ma ne so a ya tie no ya be hwe ade koro obi ho no na prostate na nkasa no ase na ye kuro enti ne nyina ho aka etu odi ayini bonu no oye kese otumi nje hu oni agira so ne grandi ni gina apro ne grandi na ye kuro ne grandi ne mwa wase wo ba ye tritiw eyi sa no ma ni nyina na wankasa wo te nkase ampa kane na bribi ye me ne me ho atomi mesraw se prostate aye na nteme nyunso a enya juso keke na nteme nyunso emwa wa bi virus bi aba ho sa mwa no enya duro bi akeke na temi ku obaya wajisa na media menu ndro na wo boa wo num ndro nugu yare so wo num ndro na gu rubber so wo bo ho no na memman e na achi ni nipadua ni nyina wo num adro na sa memma wo mu a ya edro na nka nipadua no na sa yade no
be so bra ye be shi no mabone wo mu nyina na wa wo yi na be wo mu gu fam a wa wo de wani hwa wa wo be hu se sameti ase na be yare enu awo to num nyina anya se nro no nye ebi ye pa nanso egu rubber so egu amema so na hohoro ka wo yade no enti se wo ba be he ba clinic ni amawadura ni ayi sa no ama ni nyina afiri ho a wa wo num adu obahu se osa na me wa ma tenka se typhoid na me wa typhoid ma tenka se ekọ afa dia wa hu se diabetes no so esan se ye yi ni akeka ho ni nyina ante no eno so so kọ secretary eno ma bebere ka ho obo na secretary ye secretary nko na typhoid shase ulcer shase we shase infection bebere eti secretary wo be sa enko wo ba abe he ba ke ye yi ni nyina e dia na aka ekwe anase twu e na ayew brani ahwa mo akora wo mu twu no ye kọ pai ni ye yi emo ani do mo da so ho yeso awodi ayekuru edinti ekwa yi awodi na efro ye yifri wasam wade da so emo na o mo wi awodi no doctor na mpepa wo ma mfiri ho wan hu wo mo ayi na wo ma aduane ne ye efri ho to ma san kopa aduane foforo ntu wo behwe ne ye awodi ne de but na ahoma no so epro wonteme ngo doctor so wa homa no emu asisi emu na asisi ne ye twafiri wa no nche se emo na ewo mu no ya wo mo biribi o brade nya de kro na ewo mu no mfiri ho ne ahwie ne ahohuru mu te se de wakọ kum nantwie na wayi ne nso na apesa wo wi na ahohuru fi ne firi mu no ye be ye firi mu sa ye ntwa ye nya ohwe ye mfa yensa nka wa nkasa wo hu ni ama efiri hu ba uru kunu be hwe ne mu hu se moti yare mu okay wase ayekura na me pa chaw wase na ayekura tete wase nsuo gu no ma bebre mesiraw eno ma tete sa ne nyina mesiraw fabra be he back samanka na ncha se me wo yade ne yeni anu adu yade bia de friend yade wo wiase wo dini de abe he back ke twase entibra na yemwa yare bibre bia odi wani echirim ewo abe heba clinica ayaresa ebe yodi adani hoing heart maami anka ho asem eno so ya na ehu hia pa yade bia asefem abreho enkwada so na ye wo mu fo so be ma empanyin se idru manfo so a kaya nom afurusu amanfo wa omra na yenso ene no yese otumfo nyankopon se onfa Elijah atade en show nyameti ase de ye kan se abe heba clinic de I memra ni di otimi kasa memra ni wo mre de yarwe bia ni ho a o de ba eburu ye so a osoro ebeboa yen kama enti yare a obo so yi se de na ye kan no ye nka wasem kese na mo how de a o de bra na besohwe o si hu mo amaso amane so abre na mokomo bru no omra menche na memo mahome na che se we de momra be no besue mo ama mo ahome rade na me ne so besue ma waje wo ahome ma mi di dwuma efinyaro wansem ma me ne enti ye kanfo e che se wo kuma se tano so apatapa new site udo tano so apatapa junction na che se wadu ya so ya no sa de be mo hu ntem se wadu junction so ya so dan kese mi no a e wo junction so ye presby ana afi Roman Catholic Church aso dan udu ope wo hwe wonsani fa so a taxi station wo ka driver bia ka chen se wo koma mi abi ho de ye makono kra ye me fe kra ne se driver fo no be du na sandboard no abe si so omo pai no omo pai abe omo nyina kra pa yare sa mama sanity enti ka chen driver bia so koma mi abi ho obia do be ba onfa ba bia ni nyina mu ye de ahomabofo emi no ato ama so betimi afre na waje mu nchiremu bia 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 upusa homabofo mi no aye bejo so mama menyante wo mra ne na sentimi nka bie no me pesa ma no befo ma fi se ma kan se bia no kokwa manum sa asem na kokwa manum pesa firi manum enti na me mbodin no enti wo de atwen emra ne no mi kusua ne ma twini baba gu mi tirim me ba babo pom na ne ba be ma fosu
bema foshu wo de chiroma Doctor be mamines mikobi manka bi 3 killers yam twan yam koyeli yanya ba kwa kan ho aye 3 in 1 every for special mema special ne say mema no nko chirim special no we ope bi abra special for mema no nko chief producer so hia bi pa 3 in 1 ohia bi obema 3 in 1 man say soja ni wo bema waye mre na wontimi compass omma ne yire mane eno no 3 in 1 die sha no ebe mane na me dia mani je ho no se mo dia de bi bobo ho ana bebe nya na ebe bobo ho ya hefo na bobo nya sao wadwuma no aka etu aka opa ye de be ma na o yira ye that's it dani yafa number no to dwade twato na yen sorry 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 upusa ahomabofo mi no ebejo so oba brantem ye morning devotion no ehun hia pa kama low sperm count for no ya yes special adurama omo kama to low sperm count sample wonim bibi edro na ya ye no se wo ye oba wo kuna wu na se wo nya be ma bia ne unhia ne bia wa short that aspect na wo di se aduane na wo nya wo ye be ma nso na se low sperm count ro for ma wo di anu so nya sperms wo nya hoden okay yeah ekire so ekoso ekire so bi wo kire a won fambra na so yamboa nyame awode ya da wase na so woni yakasa brade nia wo pesa wo tie de Jesus nim se wate na obedi na anim kan no aba abesa ne yare ama nyina de aseda ama yare wase adom Yesu Kristo odi mu amen Dr. Abe ena mote nonkano the sickle cells doctor Sampa Dr. Asagro mami wo tijuma papa ede eboa wo manfo ewo Ghana ha asantemam hakura de Dr. Abe enko wodin haban tijuma yade ahoduo pinu a ena Dr. Abe otumi esa ema nyoma ekon kan pa na yade a wosa ya na eduru ba bia amanfo yi omo nwanwan ye sickle cells enya sickle cells eduru ba bia emfie bi wo kura no wadia na afei ayese de wubewuo no na sickle cells said ya manfo di won adanse ewo Abe ho no se onipa bi ayare sickle cells ya da bi onya mfia aduenu mienu na wawu said ya na manfo eka no ye ko Dr. Abe ho a obenya ayaresa yade ahuduo bia de wonipa bibire no bia ye nhye da mobo yade bia din wotene kan so obobo yade no baako wo ko Dr. Abe ho anyoma ko be kon kai de ama yade enam yade nyina foni chirem ewo Dr. Abe tana so apatrapa new site ho na wo uduru junction so a won sani fa so pe tasi ni gina ho ene wo kan ya na omode wu ekusi wo fua ya frɛ no ewo ahoma trufo iso 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 Dr. Sampa Dr. Asagro Dr. Abe the sickle cell doctor ono odi djuma papa doba no anya trase ahoboa nyina ahia enrada yede asembi atopono so enrada yede asembi atopono so na ye maami bi ebeka na asem se osofu bi edi nanim ema ne kotena efie bi na efie no a osofo ne kotena ho na anokwasem se efie ho no maami wa bre ho yie papa na efie a sebe producer maami so prefiri fie ho no na nya asem ketwa kura enu ntie nam so ama boga no ani fie no ba ye no obona ba so ema ne ka kire ne yire ewo amano ne se maami na wa betra fie ho no a wo yi ho no sa maami no wa ya ade yie pa na ekwa wiase no na maami so se saman bi enso ene no di ahim ewo fie ho na esanse na kokoduro ni nyame som kakranti no sama no kura tumi be so ne ba na so wa bra ne ba no esuade wo wajana so kura no a sama tumi bobo prum kokoko
kokoko saman eye dede wo fie ho ne adeade na esanse wutie enkwade a na watie owuo die no nti no ekọ ba ne se yentie owuo die wabra yetie enkwade a na ye ne saafo no so ani ne yie enu nti enu ami yapawa no to se yentwen na yenya the other side no a na yape asem no epomasibre maame de mani ekoso pastor no ana bishop no a enam ne so maame ne kwotra fie on se saafo no ama dia pastor no ana bishop no na mede mani ebeso ne so ahobo nyina hia maame na ba sabre abranti ana otifie ho ne maame ne tifie ho a wono ne busuani ene abrocheni wono so aba kwamra menka meka ne omu nyina aba behia maame esanse enra na abranti oni hanu nti no asem a wode bedan Asem Mpe Nipa no bon to fa fan yo we dia mechiachi am mini kan chiachi am enda ye ba hanom asam no ye kan ekodu baabi ana mo se ye nsom nyame ya doma da afro ne ya beto aso nti ye ne me wo honom ana mo frɛ me asam ne se me wo kronom hanom na me haye medan nti me haye medan no na me team sofo bi a me name no ekire ana me ka kire sofo medan ka no ebia ebetumi aso ebia na me niska nti so wonya manfo adan a eya no maka kire me na ebia metumi akotremu a na makotremu na asofo no so yu eni odi begija wanu echi no nyame ye madom ama me ko hayi dan ama me tena mu wo kronom daddy mens wonom ana me kwatena ye enti me tena dem wonom be se wan yi a ana asofo no frem na o se mata eya meta kone honom to de bia me kwasra no enti honom no frem se mata manya dan bio na madamfo bi wo brochire na wase wo pe obi a obetena ne fie na boy na wate fie honom no boy ne wonu anie wode ne ti fie honom no eya wantena fie honom ebia 5 days 6 days ansa na waba enti no wanyame a media me kwakotena fie honom ana sofo no kansa asam no kire me ana me see you enti wakasa asam no kire me no wakasa asam ne kire me na me sofo ne da no ofan ana o se wahinman ana me sisa na honom no so no excuse me mama so kakra me voice me ye excuse idi kai ka kire ma mama no odi su piano asem no emodu sem no modu pa so ni modu mama to aso enti wakasa asam ne kire me no ana me see you ene ma prince ba mi bisa ne se honom nwa ana o se da bi honom nwa eye himan krobo me ka kire se me ti ye me ni kunu me ni obia me kunu di me du hanom no 6 months pe na me kunu wuja me ne mpra me ni obia nti me mpese metra new side because me ni obia me ti ni pa mu a ada se bibi ye mi o me nya asem o bi betumi edi ama me ana o se me dia me nko honom nti that day na wahye me no sofo no de me tu ne ka mu ana me ne ni kofi honom nti me ne ni kofi honom no na ye nu honom na me se sofo honom wa na o se mata ka ono tu me na me se sofo honom wa na me nko de me mpese metena baby e wa o ana o se ye de ye nko nyame ya dom ye kofi honom na honom wo kwan no nti ye ko honom afie kasie mu nti ye du honom pe ana madam no e wa brochire no na ofre me honom ana odi ni kin di hye me kin bebrebe ana odi hye me nsa se sada na me start da fie honom ma no sada na ana me see you nti sada no me san ko machi back kronom na me san ba fie honom be da honom ade chen me san be da honom ne me ba me san be da honom enti me be da honom no e kire be se 1 week na o se me pack me niama ana me se saa enti wono mpo no o kan kire sofo se sofo one pressure me na me metena fie honom ntentem na sofo se you enti honom sofo no mpo no na ma me sika ana me di ba fie me di family niama omo jimi 50 cedis ana me di fa niama e ba fie honom ana metena fie honom me ba fie honom boy na metu no wo fie honom
mene ne tifi ho no Woni boy we na net wo mene no ne tifi ho no mo ono no ka tena me so on tena fi ho no mo wono so nim se sama na ba ho wono wanim nto aso da kro ka tena me so wo bo ano so wanim me mie ntro wanim usi wo bi ka kira o ka no kra enti e ho no mo no mene na le wo fi ho no mo mame bono tofa enu odi kaka we nyina tiefo nim de waka enti ene oba yeni sei kakra bi mate sama no ade asama no be yeye asisi sem akwo mu akwan asofo no fa aso ko tan de kra de waka enti tisim sama no na yeni abrante asem mate enti odi amamenka mate enti efri ho no mo no papa no metena fi ho no mo no papa no fira brochire ba ye no me penti fi ho no mo ye fi ho no mo kama ama boy na ma me penti fi ho wa na de sika koto penti ana dabi penti dabi wo ho no ma fi ho no ma ye fi e fi ho no mo ye fi ana me penti ye o mu twa de sani papa no ba ye no obebo ma ba so se wa ya de ma ya de pa ana papa no san twa fi ho no mo e de sani ne yire e wa America se Germany ho no mo ama papa ne frɛ ne yire ama me ne kasa o se ni ba no wo fi ho no mo mpo no ma ya de ama papa no e de me ma obi wo brochire ho no mo ma me san ko siesie ni fie e wo heman ho no mo me ko ho no mo me gi 2 months me ko ho no mo me ko ye djuma ho no mo 4 time sika no di ma me no sika no so ana man ko bio enti papa no ba ye no na papa no ko ye no se wo de se ne wo ye fi ha no mo no ye fi ho no mo sa papa no wo edem a won sori ye no na me pipa papa ni pie mpo no se wo ba yo se be ma wo fi ha no mo po no wan peti wo ba e na esiesie fi ha no mo sa enti papa no ko ye no e kire ma me nipa se na tifi o mene na le tifi ho no mo ana boy ba kon so e be fi ho no mo so be hayi abronsan no be bia me niama no wo sesia no ana ono so be hayi dan wo ho no mo boy no po no sesia no ono po no yetu boy no mane ko enti e ho no mo no mami papa enra we nyina wo kan na sesia no de me pese ka ye mayenie sese no papa na nya atu ente sa papa na nya atu afirifie ho opon se sama no ha wo nyina chi no papa na tu afiri ho otumi wa ma me hwe e na sofo no so na ma wo kotena afie ho ente sa sofo no na ma me kotena afie ho sesia no sese dia be pa ne wo hawa wo dia asem no be dan yen me hawo ne se ebra makobre wo fi ho no mo no makobre wo fi ho no mo 2 years no papa me pam ya wo pam me ya me koto duane o me di duane ni wo politi mu e wo fo mu na nkwani hwie gu ye e dey chi papa ne pam me ya me ni mu kase me niama egu store demu makonya e wo nsuo mu ho no mu nsuo ya bro no nda ye kotwa yen nyina obi anwi ese wo ma misika sameti ho no mu po na me som no bosom ya anka obetu ya me se ya 4 million na 3 million anka ya sen ma me nkonwa na eden na foye se wo se mi nyimi ni ama no na unya baby nyimu mi nya baby adane enkomu tie sia bonti ho no mu asai anya de me yusu bio tie so susu se papa no o ma osika wakoma beto yam ese wo ma misika de makoma nto me yam edase atiefo amadawroma sede ye mami watoa ne nsem so akwa koduru no de da yekoso ya anipitri mami asem nyina ne se wakofie wakwakoyi wa ma hwate wan oba penta wa penti ho nemom wadi adanse ye se penti de nye ona toye nemom na penti ni si hodada wa mafie hwate enti sayatu ne yaya de a ewo se omohwe kwan bi ombefa so apa ba bi ama na tena ana se ebra wo breye no omo etumi agya ne kwai fefefe na bibia ekoso wano na mami akoma etimi eto ne yam abrante me mwakwa aba ya eja udin eni ba bia free bae me ba so from Abraham ba so se kwame ana kwa bia ka ade sei me de yawo ba so yawo Abraham me ba so udin ntimi yasho so betwa ntro dodo aja untwa ntro na kwasem obi di sei no matwra to ho obi de Paul no matwra to ye beka ho asem pani e de na do ba ha nwumre ba so mechi abija phone ya ne wona e hwe adwumedie ne Sompa TV
ɛne Sompa radio tiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛndro na me follow program no maame bi di nkan ba ansa na me sister yi so ɛba ti me yi free hɔ no a sister bi or ye area hɔ ɛyɛ krobo hɔ bi ɛna ɔfrɛ me sɛ sister bi ɔbɛtena yɛ fie hɔ ɛde ye papa no efiewura no aba Sompa TV all kinds of memory, and I'm so made the tour and see me follow program. No, I record day, send day, the my father and say, won't see the air coso. Na, meaning, I say, Nami will feel, I'm doing kind of feel, last 2 months, na matna feel 3 years. Mammy be 2 will feel. Me name a quite of fast or be feel. Then I say, me wanna, me mommy no, me fear run a year. A frɛ me sɛ ɔne woman bi akasa sɛ ɔmmerɛ fie na before then no me obi a me busy in church, me a church worker, me a sound engineer, sound instrumentalist, nti me nye obi a metena faako nti wɔka sɛ mentena faako a ɛhɔ no waka no korɛ wɔ hɔ ɛna me ne maame ne papa di nkɔmmɔ sɛ aya me kɔ m'akyi a and I mean, no, me free. Me call night. I walk crowa. Me call night. I will be on show me chi mame. Inti saadi aso onye will be a kame hua. Anka ebeboa. Me nim se the oba saw your bar saw your bear mame de made information no ama omo. Inti me ohana mama friend me say omni mame kuneni bia kasa na sofo ena edene ma no se woni baby ti. Mama no ni baby. Mama no ne hwan? The mama na owo jemen no. Mama no. Ni dia ne mama no. Sana e dia friend na. Enti oni baby ti and I'm so me wo ho. It's not knowing we say and I'm so for no so na mama no eba efie ho. Enti what I was authorized to do was to handle the key to her. If you are all say nipa antifio no nipa etifio enye fia eye do problem enye fia edampan enye fia che say emu ye basa so obedi adanse aheman ekwan no eho ye mfuturo sa time no na say wo opebrim kakra nti mfuturo Abraham mintwa wanu o basho metie o aha no ma atiefo enti ne yi mame isan se eno a me mame kasa no wo se obaaye no emfuturo abupia frifi ho no enye mfuturo kwa enye dopraprem se de wo kane yagitum na emo ba na ewura ni ho de se ka ato ho na ekoba se praye a wo de pia mfuturo wo ba bia mote no eno no yen kla bi ko mfuturo de ede ya dan nipa ntim no ede mfuturo betimi akom ye miente ho na se no kwasem se okase mfuturo ha metena se fi se ye ho no ye area ho na ye mfuturo ye ti mfuturo kama ba che ti mfuturo na na sanso ye opebre na within that season no also ye ko Christmas ti na ama me mentena fi me up and down ti oba at the right time so na makoye be my na me ne me father na konta na ti fi ho no so akodi akra nti akame nko a nti na abeye burden be ma me nko a me dey ti o muka se oba ne ba eba na makoma to me kakra se at least obeboa me siesie kakra eno ne ade a oba obeye nti me hu ni se ye oba o responsibility na obeteki se so opra se also opra na o siesie fie sesi ehwa na ada sote ba so hwa na da sote na ne yantu so anka na maami etu no de na maami wo yeye eno de mintumi nka ho asem esan se eye fiera in between no no ne fiera ne sofo no asem timi kom bebre eho na maami betra fie ho no anase wo ko tra fie omo ne wo yanhyehyeye bi na maami omo ne yanhyehyeye bi a wote ho asem kakra dabi me na me wo Pentecost Accra Prayer Center. Ehona na me buy me be share eho. Me a sound engineer. I was given a room there. Your mama dan wo ho a me da sorry be ye adwuma check sound. She hu se bibia e kama.
nti o mo na me friend baako me friend me ni omunya na wo prayer center o e no ode be dan me say ne father wa kwantiom na ya omo tukwan obi ni ho ti ya me hwe chima satam na me herbal life business ti o ma na me call if you like oh you more friendly Abraham say ya tibia gu a yenko saman no ha adwene fie ho no maami se saman timi so ne ba so wa bra wo sua de wo hye ne dem kora wo timi bom saman na bo punum da ana saman watene nka saman de ntimi fo ani kotu awi so ya wo hene santam hu no sa ade maami kan wo hu bi pen eja no kora bi anim in contempo any creating of stories minim de o se maami kutupa ani de opia ne ti ko se on kasa nsem we nyina ena me patcho mungu sa ne se mantem ho betena on ni pa obo na mane anase bebi o chinchini ya akopie ya ye ka kire ne se saman bi wo fie ho atena fie ho 3 years de o kan mi hu bi da woni ni pa fa se wo ka kire me de o kan mi hu men twantro sister en twantro tie en twantro men chantro woni ni perfect bibia besi bia na ma be ka wo kan run was o buy no we kontompo fo wo so ye kontompo fo wo Abraham we ye kontompo fo pa minim wo Abraham wona animu we ye kontompo fo mame ye mame wo di totum so abre na said ye mame kan o simre bi wa no hono wo se sama na bo wa no wo ka kire me sama ya sama wo kan no sami ma no hono ya sami ma no hono ya me de ko share sama bisan so obi enwu wo fi hono ma na wanya po munya ni wo fi hono ni nyama nyina wo fi mame yesra ye busa na sema ye be ma kwa makasa ada na ni ban kan pressa like minim de o se ni kutupa she yo kire pacho minim de o se ma me ni kutupa abre na onya so se Christos o kan abre enim ba bia be me na mame abre onya so se Christos ti Christo ni munti na wa hu saman daddy saman bia ni fi ho minim ani e kura maame na o se wo hu saman e wo fi ho na minim de o se wo hu mi hu saman bia na wa no hono yi ono na o se wo hu saman wa no hono yi mi nipa me yare what I say se me yare a me friend me maame fosua ma this is the situation ma bon pa ya maame me ho atome me fan kwese saman a superstitious belief. I don't believe that. Only believe. Me ba what I say. Na che said ye maame e ka se saman bebo ne proni ade ade nyina wo boa. Kontomposem no kura bi anim. Na osusu se die nti anade na maame pa ka wo fabricate stories a. I don't know. Minim de ope. Minim de ope. Mukakra. Attention na anu apa maame be ka sha no. Aye nwa be my way de yenhwe. Mami chese nipa be mienu na atena fie wa because of someone into man fie ye musa say na kresa abre nipa bia betena fie o matuo na wa ankoto o mo man koto bia o kasa asem ne kire me who ne ka asem ne kire me why can you formulate mami o kontompofo wo we kontompofo obetumi ase Ghana when me say oh papa no ubetumi ase Ghana papa no di na chi obetana tata de also kupa nhweye me nhweye wode be ho man tu wo fie ho no papa na pa me me say o ba o say ne da emo me say ne da te sasan me say ne da te sasan o ye kontompofo emo wo no di ka tira fie o the narration your story your creation o ye trofo I tell you say we are trofo sister ni wo ye no sister ta we are trofo me ye trofo nipa also kupa no be say what I say let's be no we kitchen ho no mo aniama kika bomu say me banam say Abraham we ni kitchen ho no wo say bi we ni kitchen o say bi na nipa kika bomu superstitious belief if you have the superstitious belief we superstitious belief and now say we tiff me wan na fa me hu obade na ti mo papa de e ha adwene say mame eye adentina wa betina obi fi anasa we ba no ba ha me mame na o me de ma ye ba preko say me nyombo ni bia na ko ba ne say onye sure say omo ama favor bi ntina we defend no enye sakra ja mintumi enye sa etiefo ne ahwefo mo adawroma enu asemi etoye proso
na enne se de yesi doso asem no nyame ne no kura nim ni kade wapoto amana fe ko chisi adi bom na nso maami ya tunu ya na wonne Abraham ena etifie ho Abraham so mire bi na no ehonon pose Emma waka kire maami se samai na eye saade no na Abraham se ente saa na enra se tiefo ebekaya me shemu bose se bibi saa kosi a wanhwe ye sobo no na yede kɔ akwa sofo no ana bishop na o maami ekotena fie ho enen komo pinu a na akɔso bishop no de ya pusu na homa no a wonfa na ye ni efie yire efrewuru ano ne yire ekasa enne a ye wo bi ewo mpawa so a eno so ye bebo ama atiefo ate yenka so far no yenko computer so adwadi mra ye ba ye behwe na fie wo ane yire no enkomo twetwe ekɔ so kakra no ye de ono so ahyem amanyoma aye kama computer so adwadi sawa edi enso ne gu free mun ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen akalan water ye gu free mu de acid wompa aha ofa be ye no kure sanse nsu ye no mu ayare saa me ne nkwadai se ka se nsu ye nkwa na noa ne kangen akalan water e ye nsu a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pese obi so hwe no sesa ni nsu a wonom no kangen akalan water na ba hunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kagin akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so friend number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474 Mafuya meya, you say hepatitis. Me to ase, me siremu, asa why bi na ekiki me. Emuya meya. Sciatica, any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosia Dia ya betrete. Sciatica, entini, any bone fracture, no mpemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura. One must specialize wasa area ropa. Yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes. Akumamu yare ahoro, typhoid, awo, dunsomu yare. Ni nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko, wadi abef mfidie be hwehwe mu yie. Ansa na wadi omu nduro na nanam no akam. Accra, Kwabenya, ACP Road. Wasi Power Bus Stop wo ho a. Kumase, Ofeyiase, wani Josbro, filling station de hwe ni mum. Ena takra de so Anaji Estates, Customs Road. Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B, ayaresa fi ankasa. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure, this one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Cement Herbal Clinic. Ayaresa bia ewaso komampon na omuwo mfidie ye kan fidie pa enro akra no ye no omo atwetwe nkomo omo se Ghana Health Service abebo omo abaso na kirese omo kɔ omo anim papa na enam yade bia STI ene ode efa Cement Herbal Clinic a wotenete edemaw waseme mawonti ase enadua yi se yare bibire bia da wo ni paduam bia fabra Cement Herbal Clinic na wonhwe emaw se de be ya enwoma ebekoso toten ede amaw
bema wutumi enwo cement seba clinic wo twɛw abibiduro nko a ɛna wode edi dwuma ɛwɔ mo aso ye ho ɛwɔ asokore mampon yamkro osa ɛyɛ yade bia ano ɔdin ye papa typhoid no kra de yenka inti di madedia entontom hwew hepatitis no so yɛ ade bia wanhwe ye wo bɛka sɛ duabɔ cement seba clinic wo twɛw ɛwɔ asokore mampon sɛ de bɛya enyoma ebekɔ so totin amawo na america di adanse ese mfidi papa yi wo no ka me ya ye se se mfidi no haba clinic bia ni bi mfidi na no odin mi aka sa me ko hwe mi mogam ne medwonso mi wie ye na me ho ato me se fom mo ma me ndro na nyame ncha de me ko na bibia nim aje sa brabo trene nko a na ofusuo be ma wo bo semesi adwuma ma me ai obesre ana so kɔ hɔ kɔ hɔ ne ko hwe mu gem yemfa results nyina entotom me mu bi adin cement twɛw na eduru ba bi a wadua ne die mu nyina obɛhwɛ kwan obɛfa so obedidi kama ne wo mu aduru bibia akoso wadomfa laboratory ne scan amfidi ahodo ne nyina sɛ de nyoma ebɛkɔ toten na ode amount yɛfia ni nkyem ɛwɔ asokore mampon uduru ba bi a na ansa debra statue ni sia wode wani kyerem ɛwɔ tech kwantepon so a wokɔ adan fa opekure mu so bia asokore mampon rural bank no twem kakra bia opagya wutia cement herbal clinic ko se nyemini na waduru hɔ na wakɔ akɔhwɛ na wamiemia wapondim me ko check mi moja ifi next week obi anko check be kama ɛwɔ dem ha bibia be kama ma no nyina obi anko na wonko check wodi agan abadwa so agan cement vital mixture edro edi dwuma papa soja ni dia wo kokko a ɛwɔ sɛ wonya tuo ɛne agyan kura ka ho ɛbɛboa efiri sɛ wokɔ na akodi nkugu a wanhwɛ yie sɛ yamamu ani ebetu aba na gu soja ni su kotuo wokɔ akon a ɛsɛ onya bomb ɛne etuo na amwa wa wori tumu na kikim ɛno na ade akyi ane ma mo piafo ne efro dada no ɛno aduro we na hotedin agan gangan edi akagiramu ma memma no papa ene memma bebre yefro mo dada nyina sɛ agan a asokore mampon rural bank ho enchemu ha cement herbal clinic wokɔ ni doso pro ubenyato na wokɔ ba bi etuntondo ɛwɔ man ganam kumase ha ubenya cement vital mixture na hotedin ede agano yefre ahomatrufo iso said ye beya wo pɛ no dodo ato a ubenya bi ato 0279356570 0279356570 na WhatsApp line no so send ye ubetumi test na wo chat no 0240616061 0240616061 yeko asokore mampon rural bank nchemu a ɛhɔ ɛna cement herbal clinic wo na yenkonko gya yaresa ne yento agan ma enwoma enkoso toten emfa ema yen Asem Mpe Nipa dwumadie ɛna waso egu so a utie no ɛna asem kyekyerecha ye pagya ye no efie wura no yere yɛtwen no ne nsɛm no bi egu empawa so yenko enkotie maame no said oni chief producer bema usu kantankra kadi nkomo no enwoma esi ekɔ efaaye Ya boy, ya ba Sompa. Ya boy. Eyimfidie yehwe na yatenetene nyoma said ye beya efiewu a na yire no mama ye ne no ha mami bi ba mi kura ni bi ni wobe ebi o tele tama so. Hello. Ono yam for akwa na ma shop kuna o ka se kuna ni pe na ma shop o se be fe mi ko ka se kuna ni die ni kwa se bo na trimo de na so for ja kitchen ni for so o betena wo no so yo ani me bo ba ya ma na pe ko no fa ni tinyi nsi na dawroma kuna ni die wo hu no bo ani o de dan ma wo ni mu ba bia ni wo se ni pa ya ba o twinti ya ma wo ntwe land bi wo ntwe bi wo ntwe whatever yenye ne samba betwia
Ebena so ne ma wo tam se bless you say was say dan ye gi dan de ya de dan ya de nkola no kure ba nti wo mu ba e ba fie ye gi dan ya ma wo time ana fa mi nya dan na some be pre mi tu to atwa nti ko ne ka se sofo america ni sofo ko ntam ye nya asam wo sa fi boy no kura boy na ya ba be ma na no fie ho no kura wo tu wo bi wo fie ho Onyam for kokotu obi wo fie ho no mu. Ehia ya wie de bia okokotu obi wo fie be ba dem ma ono na oge no ono kokotu no fie ho no. Mame. Mame. Na cha se bitie wasem ni ya woni fie wu aro nyesa. Me pa cho fie wa me na me ye papa ne yire no. Okay. Enti enyam wa na mo de dan no Mame na kasa street nyesa. Sofu yes he sofu na ye na ye nyan sofu. Sofu nti enu ntem kwa sofu kwa ka kire no enti sembebre be toto so asem no ware de mami tele no sembebre no na no de nti papa nsi ya ready ya gida ya ma time ya wonfa ansana wadaroma ansana mode dan na ma no me pese o sa timu biem enhyehyɛ be na ekɔ so ansana obetena fie hɔ no wadaroma ya ba cho ye ne ni hyehyɛ bia nti hyehyɛ ne de Obu se sofua onu no betuma ka bia no na ne ye hyehyɛ ene na hyehyɛ bibia because am use say bia sofo ne de nam no so betanya ne de bia sofo be ka kye ne say times say ana hyehyɛ say na one na ye wanka bibia sa nkyɛ no Dabi ye ne say ne se bia na ye de ade ne ye de ene na hyehyɛ bia nti sofo ne ye bia wo me de minim one sofo na one wo hyehyɛ dia me pa me show ayi Mona mo ka kire sofo ne se ompe obi man metena fie ho ana se maame no na de adesede ekoto sofo ne se ope efie bi atena mu sofo de o ka kire se ye de me kumpa do me nam ka kire se kai me ka kire sofo maame sofo ne yire se nka ye no ba bi maame so se tan kakra ma yenya anka no so on so wa ba ye bi ahuna sofo ka se chekire me say wo mami kuna ni bi wo ho no ba bi wo tie no le kama su ye tunu ana me kuna ni na wo kai na kama kuma so what you say okay na cha se me to wasi ya do mu di ja sofo na yire senka munya obi obetimi atena fie ho no ma ye ho no mu ni tanka mo be Okay, you go talk. I can't believe you see a baby. Yes, say you're going to see a cochobi. Oh, not just say, we can't go on. We're not one about it. Papa, this is a song. A son, Papa, yes, and sign, Papa, yes, now, maybe, Mammy, I'm running to me, person, Bisa say, on say, we in a cock, yes, say, Sabi, in your conform here, your phone, Susu. Say, Mammy, if you know, Mammy, no, every morning. And she say be my man bin say mo be ma na kakra ja no kwan ana say mo be pe edan bia ye ni bibia ye no bia ye she bibia say me bibia di kwana en sabe na apostle no mo bra wo ye be na wo je me ba na wo je ka che say ma me na mo papa ntika wo ji wo bi ni ma first two bills wo bi ni ma na me dia ba no ato no to no busan so tuaka brother woni nyamfo me hu nya menka na wote se me pacho ansana maame no betra dan mu ho no no na nkrofo bi adikan atena efie ho no mo pen ho efie de ewo ya bayi ayi ba be ma no ho no na ti ho no wote wo saa ono na ti wo saa okay me ono na ti wo saa no ade ba ko ya me ya na me super bagu me no so me pacho maame me ba wada roma me pese mu se na maame ne complain se sunsun bi ana samai bi ni namfie ho din kwase asem na me ba ya munyankopon tuma te bi la bedu samre ya wo enne na wo boss wo be kai bi menu na mami we me de nyanyame wonte se samai bi apart from ame na asem no wonte se obi atena fie on ma company samai bi a wo jinse hunu bi wo fie ho na ba kan fie on ma wono ya so ya fa da na ma obi ai Hey, sa ena yedi adwuma no eduru ba bia utie enkwa na watie owuo enso ede na amanyoma akoso toten ne mu ada ho fine
omra samwa mami ofoshu mami yetine no musem abrantie so akasa yenhwe na yedoso na yenko yanim ofoshu wadaro mama da se bebre no ma bi wo hono ma tiawa sabe do no ko se masan a yenye na chi o kwa bi so me da se chief producer ka se mbi se edrum bi a ya na obi tia broche na ne dan sabe o mo bi ko mu a wo be ne bi a no ma bi wo fie wa ama kronfo o ba fie wa sabe untimi nkofi ho tini na ya na ayamwa awokwa bi so sama na sem de ma me onfanya sem bia because se sama wo fie ho no ma sabe mpredwasa afio na wote se untimi a no watu nemum etu na wo tu ma me na sem a wo ka ne no ene de enra ene ne no ni nyina atwatia ubusa no question bi se de ne wo pe na ma me so de bibia betum mumiente ne be shiti ni force baby aba abechim wo no so ti ase eye obi edwetire any force bail ba ko pe otimi de tena kuma se de han ye komu dia me sofo no kura wo mpie no kura be sine maintenance se mami ye nhwa de bi o me mete baabi according to mami statement no se mami ye tie ne nsam kan na se me mete baabi na mo bi besere me bi kura na mami ko refie ho ne baby amete no eye different ebi kura mami sabi baby wote no ko hwitem sabi o mfa nchame ebi so mami so ko refie ho no ye fie ye re ne ye TV screen eye fie sabi obi akore a sabi prejudice na ni beje se obetena ho eno de na mami ka se na penti woni ade maza se okoche obi fie na o ma akwa ko penti e wa na o penti so okoche obi fie na ododo a wo tifie oti na ododo se de be abo bi ma ho eno de e wo se de ye nwa be me kasa wo se ampa o muti vutum ete wasade se o pepa ho no ma na o tifie odi a e wasade we enfa mo charge muti de ye pa e wasade e enfa mo charge mami che se water burning light be nya o ne betu ye but ekwa bi so no se ya mami ni charge a wo bo no se ye sama wo fie no so me ba so ne ade a ene ye se edan wo so wo je ne dan ekwa bi so no wo ko tre fie bi mu a sa sama no onsan o ma obi na nka hoto aba because nyame ampata se de wo kan ena kwa sama so ba so no di mika na wo ko hwe fam no wu ya ba bia kwotena ye ene de nyame ncha de efie ne ye situ emom ye hwe ba bi so se mami ekwa bi so ye nim krofo bi o motete amafo fie se ono ne be sere ye se omo ne kofa no kra na ye bibi ma ne efe ekwa bi so ye hu bi pen oh eno ye da se okotena fie no wo hwe no ma bi so ama yen eti na de enkura na be fie eti wada roma ebia sika no ye ntimi nyina ma se fa kwa there because ye maame ne se ote se maame ye oba kurafo no na eye ne mobo eti nke kwa bi so no se nka hoto ho ne se sabe mpredwasa sabe odo ho de a ke kwa bi so no sabe mpredwasa nka edan ye pe bibi kakra ne de agya ne kwan yete obi timi ba wasi bia me beye ma de bi ha me dura no me transportation kwa me nya bi onko nsuo ma ye onye hwe ma ye so je na fako ewo na ye hwe wo de kasa bi betwi mu se force be em wo se wo kasa fa mo nkroba ma me ne de bonkro wo se force baby o na nka me pese wadaro manka uti my force be na ye dan mo de ma me ne wato wadi ana se no na mo de compensate no ana fe so sofo no so de ma me kwata fe o e de no ka cha ma me na ma me sata no da bonten ana se ma me no tini fie e na be da ne se dan bi wo be se kwatrem e na ma me kwata na ye tu no ne no ma egu nso ma sabi nsuo bo no eno de kwa bi so nipa ebi so obey maami so kwatse fo no so na no amo no ebi abehwe maami betra hai de wo ye se bi ebi a hye na bufuo na nso sabe yese saman ba fia ana se busua ni ba fia de to eni kosua ene pam no na nkasumdua ba yete asam ne yepa ka de manfa ma yete akwa eye de sam de aba wo kya kura foforo ba yepe emmom ye hwe asam ne quality ne quantity wom se maami tie ye ne a ne se wo be ko trafio na boa because na no betan no wo se papa ni timi okoto aduane na papa na begina kwa me ma nwuram eno de kwa bi so no se maami no ma ofie ne ye sa na emram kwa na ntesa ye hwe ne ye gya ne kwan
so se ye maame se bi o de sika bi ama no anase wa hye ne dwetire bi na ahye na o de ne compensate ne de amuyanka anase sofo no so na okofa maame free baabi de ne bechem e de asem na okache maame na maame enya grandin se e bi ametem baabi na obefa mi o wo befa meko no ne manka ne sa o enti na se mo pam me de a me ekurani nti sa na te de a mo mam sika nko ha dan e bi amenya ni nyina na emom gise ne ko ye taye ne sa da ye nim de enti akoba sama na asem de maame me kura de ne kura de me nko utu obi fie na se wa ye Christopher Lee anase zombie horror film bi ne friend zombie ehu papa wote wo na se wo so wo bie dan na wo shetora to so ma me dad kura na sabe hem se dabra awon pepre ko wan pepa to because some abop no ko dem so unti na no di ye pa do dia ba ba dan no ba Omra Samwe. Yeah, ofo. We are saying some doors. Doors. Wa o hwese usura de. Na obi ama uprum na wonte se sama kura wo fia wotimu. Na edu ba bia nkra kususu mi ya de. Mo me hwa die o. Nkra timi kura bobo prum sa. Na nkra kura no wo mo form na oba na isu a. Seven bread obeka sa kura. So. Mo ma ya hwe hoye. Sama no. Hwa na ne yeka asembi ne yeka asembi me se ehu na ma nipa wu hwa ensamampom akukudu enya kansamampom se bu kokrom na sam hyeye wo kwanwa kenye hu akukudu na de betwam no eno ne asam no ho ne sanga no na katacho kan se obi yare da hospital wo kɔhwɛ no wo kra ba na ehu na mo wo kɔ de enye hu eti ye be sere ye ma ne tia ene ye maame onfa na koma to fam na sofo no ekwan ofa so ekopeja maame de ne kwatra fio no sofo ne mra ebi o kan bibi cha maame na bi a nipa nim te se krotwa ma so ntimi nkan che feruafo ana maame so sabe ono so yenkai se bia na on number bi ena sofo hu mo bo no de kwatra wa eno so mum yehwe nyehwe oye that's all abrotia so be awuramu na ye mo bo no tofa na yenhwe ne ya frefo no mrem ensem no me de no me bu mu miensa na se nine paging yese de wo kwaten de wo baten de wo jina baten ni aten trodo asem ni nyina so ye sofo no enu ameka asase na aye entemginafo de ama efie wrai ene obakra ni ya mamme ye buei ansa na abeto sofo maintenance ye o na chief producer pusu ahoma no ana se eduru baabi na se enti na bia eduru baabi mo ya anom se ketecha eduru baabi na wo keka ni se mbilo menkɔ ho na sofo no se kametumi aka wagi sika bi ewo fiewura no ho adi eze kode mama mi ya na da bia msa mama na aka ne sa wonim na ye fa na kirem wodi se wo fa na kirem a yabekwa ne naso yemfa ne se ya afidie bia na ne phone no kra ni na bonti no ye fra bia kita ne but obi fra wonti mi mpeke fra no pa eni timi bo nyame nipa screen ni say ya nya so for flip na eti no de o say mama say o TV so baby on say TV call we bia no on so ne TV bia no on so ne TV nti no de ya afidie asem nti no nyam se producer chief na se duru ba bia etuo na ado beba eja samu asantema pa okrofo bi ko wia ne kube oduru hwa na etuo ni kura no ade ma men komra sofo na ba ahoma no so na ye ne twetwe komo kakra hello asofo Philip hello minia majwe yem jo so ania nyame nipa wadawro ma se be mpradu asanka me ya di ho ya kakra esanse sem from me hu kura ka ano yo na abrewoti e kasa asem no maami ata no sebe mpradu asan enamoso ena wokotena fie ho enhyehyɛ ye bai na wadawro mekoso tiawa na yentu ankomo no so pa chon hyehyɛ pa de se bia busumi so bi tuo kasa ni se de me pa chon imani na anye hyehyɛ bia na maame no na wotehe ansa na wutumi akonvince no se omra metena meba na wo hai ne dan ena akoyi ni firim esanso opese okosiesie fie ho ana se na wa very desperate onya ba bia antra no de na desrede beto wanim ansa na saamwa no koso me pa chon no de na desrede abeto manim se onya dobra pra ba bia obetena na ba bia wotie sa na advance ye aso nti ebra minya edani bi no onso tabesra me na me ka kire ne se se de wo ye twa ade ye se ibu bebi twa ade ba me na to enwomo osade na madam fu bi ede ni fie bi ahye me nsa se
me hwe so man se me obi a no ho jo amama na kwotena ho ena me ka kire no so we ni ope nti obekwa ami akohwe so ho nti ye ko ni ekohwe na bisa so ope no se han ope oba betena ho enti ye ubisa me ade menim no na menim ni fie poti ya no otim de aha sofo wadaroma maame no onte ne ho ase yehwe no akwo abusa onsem ba ko mienu bi ansa na nyame adom akachena benya ho a obeba na yeso yadoso ni atoto ano na enwoma akọ enkan maame no egina wa opese maame opeso obusa na sem bia sofo ata me pacha good evening ilenia na want to say adumo maame sofo dana wo kan sa asam na kire me dia to anim dada ana me haidan ana wo be kan kire me wo kan kire me no me kan kire o se hodum de ewa me nko because me yakura ni me ni obi a ana wo kan kire me say ye nko na ebia madova so a me nya sika haidan nti that time wo de me konyi nyina ye tika no mu no me bi so sofo yedu ana wo bufu ye enti wo de me koye na me se sofo hanom wo ama me o se ata tena hanom na papa no se obeton fie no oto fie no mpo a obe ma osika ma haidan sofo enye se na wo kan kire me kan okore enda me dano me bo omone wo si enda pof ena wo frɛ me ana wo si adenti na anya abotre ana me ka to se wo ba na wo di sa de ni din na anka bele odana ena so de wa na wo di wa asemako me pa cho asema obi same no o se papa ne ba ye kura sa asemu ya ofro no kan sa asem ka cho sa ta men kan sa obi fie de wo ton sen na maka cho so ton be mauska asemu di anu odin sana wo kan sofo kan no kura ye ba ko kuta babro entwa ntronto me so sana wo kan ye be transfer so osofo mame tobo osofo eja wadaroma enra mami ne kasa no osaka se o sai ko pa adwuma bi wo ba bi foforo sa kan ne ho net sa enya wono anya we ya madam boga nan kasa no ba yo pedwuma mama boga nan kasa osofo na ne nan kasi kasem bia David bi ne kan kasem bia mame sikasem bia nkom wa kan se papa no so obeton fie no no ton fie no obema misika mama haide sofo kanokura no ma yan kanokura ukuta babro me pa cho tie wa ta de na kasa sa David makasa asam ne sa wo so nyintu mu me so maso nda ho na wo kan kire me na nim ka kire wo se sa asam ne de man kasa no bi fie de e de na me ka wo ton ya we ke mani bi se o question why sofo wan kasa asam na nkire me na ye dena me timu no se siampo me fridge wo ho no mo adenti na me ti dem a waka bibia tere me se me nkotena o fie bi fie na obetumi wabetumi ebia na minister obetumi adenti na dem me tisika han ye no me free mu sofo mame na o haidan na na me haidan me kasa nyina me fridge esi dem ho no me be fie ho no na me kwadi advance enti so mo kasa me ni bebi ti ya na me ya sofo ja me pese mbisa ni se sofo tie me ye ko we fie no wanya ntumi so ope ya ko fie no me si me nko me si ohon mo wa ana o se ana wo se tra sofo kan kure e mama me kasa anya de dendi mo bi be kasa me pe kasa ya ko ye no me si me mpe ho no wo se tra ho no mo na ha untwa like bay untwa water bay na papa ni se mame yesrewa wa sem na o man kan bi hwe nani abre entro no mutwa guso me so na sofo edu ba bia wo ka ni bre so mame nani abre o o say nani bre ye free dive ye tune papa ni tune no free osofo ye nhwe ni sei emra wo mam sofo emra e wo mam parent act no said ye dopra prafo no nye kumase nko a Ghana ha nyina no mo ho nsem no nti ukọ record ru o ma ye mra kakra de ama wo mo se obi ekotena ofie saa na otimi siesie ho abrante wi a woni ne tifie so agye atum se no kwasem emfuturo ho maami wabre ho yemfa ne saa enti wa penti ho kakra oba penta na se ye the rent at no ne re control for mra no ye adwuma maami no e wo se mo pesika kakra na mo de ye dai mo de ejan kwai naka eye fe tiawa enra mi fie ni nyame dia wo
sofo wona yesu kire wa yeni su obeba san se wona enam so ma mi kotena fie ho medasi enti mami mi sa ta asem kakra papa anya be kai se bra papa ne ka se otu no a wo frem boma no be ka se me ka chere ni se o me frem papa na nke yempa ni chew na ko ma ni mre kakra o be ka se me ka sa chere no me na me frɛ wo ayi na ka sa asam ne kyerɛ me sami na ka sa asam kyerɛ me ana me frɛ wo sɛ sami sɛ yenya ni sɛ na sɛ ne papa ne bufu no ya ka ebia papa ne ontie ana me so no anya me pɛ ana me ba ho osofo maame asɛm no ye ehu anya ne pomasi brɛ osofo ne tenten tietiam nyinaa ne sɛ yema enwoma enkoso toten kakra enti se de midi kan me kasa ni animu se yesu kire wa yenisu beba enti ye to yensa afrɛw na yentra fitiam na adawroma yenhwɛ kwan pa ye faso amami akoma beto ne mensan se ene ye ne mama di nkomo ne papa no mapui no wa abrochire adi nkomo omo sem omo kekan ye no yenka na fidie so de enti ye beto yensa afrɛw se frichine kono bra na yenhwe kwampa ye befa so wadaroma si mo bra afo tu beba kumase da bai mase de ka ami aduma nke bia next week Tuesday na nke me kumase ye betwew waye nyame ni pe me wogidie kese se osofo mo amukura bible sa no eduru ba bia ya na ye wogidie ne ani da so kakra omumu o ai o me nim sa pa ye besre my friend me want to my friend me ba preko yo enti nyame ya adoma nyame ya adoma yebedi ya adoma yebedi nkomo why odifo brem kakra bi na brem kakra bi asembo na kambeka na sofone odifo mesrew abroti awadaro mafasi ai papa sofo no na me kasa ni nyina gina no so but ye da nyame asese yetimi enya no a ono nso so ensenkanya ye ne eka no watimi ate ase ama ye da na se papa nyankopon koso enhira no na bia meka kakra ne se ene se ye fa wenya afutuo wuti wo ba bi o se wo ho na a kire wo ana se bia wote wo dan mu ena bi obi se sore na ma ekotena me fie siesie mu bia enfie bi se ya na se ebra bi ba meboa wa na se bibia mu wa danse de meka no mema asemu nsi ansana wa betwe ayampia na maame no nsem na wo keka no eno ata samanfo de me ba Philippa na nse ya wada ho odane de ma no anadwo konkomete so obo me pa dan ya ma me ntimi na ayi bibi ye kunkune ho aponche krati mi ko esa yesi ne ma ye de bo ntoto so abrosan no so aponche krati mi esa efri to eflamanya me bi dano na efri bo chance no so a woni se bia obi na eba fine eno na me ka se wuti obi dan mu wo se samanfo how somehow na ne otu a senka wasum na adwo wo wo se wo hu ayi wo hu se na o kan asem bi wo se obi tena afie ho wawu ewu de eda mansa kwa e ko twa mansa eni sa mansa kwa muti se obi ti obi fie no wawu a we se na enya news bi ase wo de bebo kwa ni se eye eno kire se bia bibi ewo mu anti na nipa na wu ewu de fie bia mu owo ti mi simunti no mata eno de mo fa enye eyi se eni sa manfo yi no mesre no omi enhwe na ye pancho ya nyamla bi anto ho ma me ne papa ya omo Germany ene sofo no mi fi se ye so o pa asema ka che nyankopon a wo de fa o ka che mframa sofi ye de ne ba ye mframa se bi kwan bi so on na di animu na ye nka bibi nkyere ma me ne papa no mu ntimi mpe kakra emfama ma atana on ko sesa ne ma no enkonya na o si nso obo ne de ono na ankofa omo ka che nso amefo no na amefente no eno nya ma me ne bia o menso abo ne niema ye make esi am odifo taw wadaroma na mami starting na no se kobo o pa chew no mo na koma ba fom sabi wuti obi fia anyo wadwe se ye wo dia ana mien kasem wo nkyire nipa bia sabe onsa enso wo che adwaleye so obi din da ma o se kodo preprem na o tremu a ye adwuma fa peska fa kwa e fa to wo ni wo tuwa wonye be bi dia de wutato mi papa kan wo se masa onu obiti ana no wi rete wo tonto mana o tutu bi sie adachi ojawa wonye bi efra ebi na ye de do preprem no se woyi akwa no tremu a adwuma be no ye yeska be no kura
ye tu fo me obi etie so obi di ni daja so okwa abrochentini trane demu a emfa hwase koye na ekota fie ho koyi wani wunya adwuma na ote ho se eduru terminal se ye betumi a ye begi scam unti hwe boka foro ebi mo botam udi agodi grade na be yuni magu ye adwuma na wontu treatment to wota be de wobetuma ye adwuma wansiri kura na ebetimi ato yisu de aboawo eti ebe sire wo mu a omunsa so badwale omonje obi fie ti no efa nya kwadwero na ye ma me soro na koma mra fom na koma wo so dodo se o me na koma ba fom a me gidi ye se ma me na wo kasa no wo hu se wo ekurani ebetimi ato no enti o da no ma no obeba fom na wo mama miska o me na koma mra fom na be bo ne pa odifo ye beda se mame ya na wahwe sofo no frenie Asem Mpe ye tia ye nka no tenten V Adult Education Center bra na ye kyerɛ wade se de be ya obetumi aka brofo na anya brofo kura no a se de wokɔ asɔde a Bible obetumi abie ye ka mazi ubonse wo ne nam ha ye ka Revelation na emwa kura ni nyina eye kwan a obefa so obehu se de esi twro na ye kenkai eno ti na V Adult Education wode saa enchekere we eba aba beboa wo mu o makɔ school na wo manuru ba bia anase school no obi a wankɔ bi kura V Adult Education wode saa akwanya we aba eboa manfo yie papa wode busi minsia pe ena ebekere wade na watumi akambrofo na empo watumi atwero wudin na netwi Bible yi ubia ya na awreho se mega mre bi yakɔ commercial bank na maami bi omo duruwa no mse madam please can we help you osmfam kwase asem so honko wonim se omo kura kwase asem no omo ka no kura no wonim se brofo nko no omo ka yenkɔ ka wako V Adult Education ena ye de santity oyi amawa ka brofo keto we nya atemdie ese ka udidi no busu minsia ena wode ekere wade ama nyoma konkan ama ho yefre ni kyerem ewo Abrepo Methodist Primary School ho ena wodi won dwuma yefre panipa wono ena krupo twedi ampo basa yadom nam ne so ama V Adult Education abai ahomatrufo so yebenya no na nhyesie bia esefata se yekɔ na yekosua de no wode ama 0245690834 0245690834 V Adult Education ye maunimde kama pa na yenko na yemfa yafrofo no enso adwenkyere said ye be ya mema enwoma akɔ kama pa ifisi no omo na edi dwuma aka sima kakra na yemfa yafrofo no emrem ebe kama pa hello me moaju pani ehna ofrefi udin ni say waya na fiani usuame me fi aso ame ai aba pa yanku yanim we yemre me tia mo nyina mo nyina asede maso baton mo sika ame shira mo pa na ba no so nya abotire le kasa no odin dodo wa sofu mu a wo ne ka o sofu na wakata ye pa nti no ba fitia ma me ni say eni ama nyina aba to di ni ti obi bia ma bai hello Penny Wooding and Fana Free. Pa the Briar, so because free as meeting. Young Quay. Okay, there was the Munyan and Majon Ramaya. Nemo Mamino. Mamma never seemed to come to the Bayer. Fear for the fear for the bonnet. Said you see John Moore or Catania. I will be able to make a man. I do not form. To the Bayer. I was a one wife. Hello. Adaroma Udin ni baby out free. But you have just free and Yanko and Penny. But no man, no young better. Or else I know what you've been a machine. Yeda se ahana yede ofrenu nyina ebesie ebranu nti na yehwe na abrewati ya wadaroma womo a woma twetwero mu nsem kakra o Facebook no yenkai womo efrise ye no mo na edi dwuman enyina yo ofo so be ma medas ma so baton mu na make cha Prince Lord se nadaroma hasenom
enya marketing center ye Facebook page na enya marketing center na wabeton ne niam wa say Joyce ede ne de aba ebusuafo yen kofom kakra Joyce ansa o say wo say wa fini papa manete 8 o say nyankopon enkosoa e man baby pa na ne kra no enya asumdwe bie ye entime enana wo gidie say ye betimi aye ama no abrosu nti keteche obema wo say sa no de benti no ma tam papa wo ho na sister Debbie o say man 88 yo Anthony upon o say Sompa modemufua yankosoa enye eniema pa ene nyuma pa ya ede ama oh my God na no say wono so ne dia wode eba ye eno no ede atwo odua barbering shop atwo odua barbering boot art no oso o my adwona kwame yebo a wono so say good evening bro na nabafo ewiwa wono so my adwona nabafo ewia wo so ohwe ye every redditch enso ye da wase prosper munhwe ye wo ho de mo ye ne nye ho hema se wa adepa o se ye nkoso a emo adwuma pa ya yeguso a ye no atwe odwan so esa de ababie wo se nchia kese enkomo no ankasa ne beautiful lady ofoso bema yemfa ensi ha se nom na ye na ye tiefo ene ahwefo nyina se ne nka nche o mu se obi biara bibi ha wo bibi tete wa brabo mu wo da enna koda na ba be wie wo so bema bi atwe abo so anase wo ba bi ebu kwasea asase ho nsem bi omana samunga menhwe manim sa mema kwasea bo ne wo ho emebu ma emema kwasea emema nsusu bu ma bi anase wo de no obi ne wo twe manso bi a eden wa wo hwa we no opese wo wro ka wa fo wa betri opese wo twafufuo efa wa wati kwadi wura wanum mesra ntina wo to so Asem Mpe Nipa dwumadie ya saba ye ko break kakra ya ba no na ya ba e wo Sompa 93.1 FM Sompa TV so no e ya ade a wo be hwe live for mesra boy ya homa bofo no chief producer e number no e 0546 883287 0546 883287 anasa 0243 58 another 5878 0243 585878 dia ha wo bia no enya bedru ye Sompa hanko ade a what the series ne besi form yala mo ase Wires One Ventures one Taiwan Media dikasu bom ode akokra mafia series abadwa so na sa akokra mafia series yi omo ayesini bia mu osiri ye papa afutuo wom sade omo si ye no nika ye papa na sade omo si eyi no nika Kumawood actress no dodo no ani wom wayosi wom Akabeneza wom Kwakumanu wom Komfo Kolege ene omo ekeka ho akokoro mefre series wo yi no ewo Sompa TV eye edamemeda 8:30 ekobo 9 pepe na wukwada so WhatsApp can repeat 2 o'clock ko 2:30 ye 30 minutes ye nyino bebrebe sa debi ye nyini bebrebe sa ye yini sope na nyoma akonkai se opese dwumadie obeso wo mo asena ekwan eda form omahoma treno enso eniem 0249 942 842 0249 942 842 na dwuma ko we adawroma ena wode akokura mafia series no ema wo ewo Sompa TV no so 21st clinic the sciatica experts yade na so sisi na efa wo nan kokom osre nyina wanhweye ebe mmiri watu se kim ya sciatica no the sciatica experts 21st clinic yankoni yakoji ayaresa Dr. Abe Dr. Sampa Dr. Asagro Dr. Abe waso asene of the sini eba kama pa Extra Comfort Limited yena na ho foam papa ena woton Midima for Herbal Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center omo ena aso akokra mafia series ano a wode ema womanfo na oyino kakra ema womanfo hwe ena ebre ebema yedi dwumadie no nyina asie ote omono asamwa enka
osofo Paul Kwabena otenenka ohene yire mame yeboa akua suama abrewatia otenenka na mi ametena dwam na midi dwumadie hu adencheche na mi chinchim sitia no osaya aboaji fosuo production team no eye wadwuma kama bema usu kantakraka kumani this year wono ode nensa nifa dia bekwai prekase demu na ekwoba jasi sempremu wodadrum ne yehoho ayenya producer Asem Mpe Nipa isem no obeda na de man pike sa branti odi dwuma pa ono na chinchin fidie no edema yeso de krono na sa bebonyom David ewo ho na yaw enso ewo ho okuafo okwa adwuma wopon abanya adwuma so 7 producer se wanko pension ya obedane agya ofoso obema meko long time Tayasi siede kwasi wuo kumade a eno ane Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so